any apowodin adwumayefo. Into waitress say, a nurse for when you adwumanye nu na benya adwumaya na. Sa pepepe, wo benya adwumaye no wasanya ahoto ewo adwuma nu. Ghana for Momayan boy apomude hye ho ban. To waba no ma Dr. Baomia, to ma number 1. Hello, Odo. Wake up, oh. Now we've got places to be. Bronya way there. Me no wow. Me say Bronya seti. Yebeko Stadium. Hey, share movies. Ako cooking classes. Ako skiing. Who there to? Oh my baby, don't laugh. Go TV ama bibia simple. Football oh, movies oh, series oh, open cartoons cry. Go TV will be brave. Enjoy unmatched entertainment with your entire family. Upgrade to Super Plus on star 759# and make Christmas unforgettable. Go TV, love it. Ayo! Abatu amrenedru. Enchani akoto aba yi omaimu akandifo. Nipa ne doso. Nanso ba akodanso wonyina mu. Enne obi ahia so obeto aba na ma obi o wani swade ehunu. No anim ye Ghana hia. Metre Owura Percival Kofi Apalu a woye Frankatufo ema the Liberal Party of Ghana ya wona hyenso de eye ensroma no. Ye Apalu say obeye Ghana mampanyi a awofo breast wate ode hyehyɛ ba wato ne din child benefit akoda bia ya wono fufo bia ebenya sidi ahanum enti ata maame benya mohum yenu ne de abo na tenase. Mr. Apalu say si a wato Ghana asase so nko ade wo mfaso ma oman no enti sa wonya adwuma mpo no bosumi bia wo beje sidi ahanson metre 700 Ghana cedis say unemployment benefit wonya adwuma na nso oji akatua ana face free university wo mpe we na wo pedien Mr. President akola bia bosumi so ebetwa ne ka 500 cedis akola ba ko bia nti se wo maye nan a bosumi ne so na je so benya 20 million kanis tikano wo maye insia ti de me maye insia na je so benya 30 million nti wonya adwuma so a ye be ma 7 million obi a one ne yire ete oban o ma na nya adwuma oban na nya adwuma bosumi so mo 1400 na o mo ma so 9 omo so nkura no so mo bia 500 na je se abusua no bosumi bia no menya 34 million efi apan ho na ti se makosua sane ma we nyina wa abuchiri na mesim baba president university from first year ekosi final year untua school fees free we could invest free hostel accommodation bibia free we could invest so we JHS said enquire we BC exams yom be SSC we be SSC na e ma 2000 se bakoto to prospectus akorabia bakoto prospectus no afia batu edie yesesem hwehwansoroma no na team ne monyamfo Kofi Apalu ya wa fra kente no ne nchan ho pe na obreso ntwa LPG yankonkwa LPG someha na yankonkwa Odofo mami mi se wasem bi o da ben na opa brese ukohwe onipadua mu sede onipadua na kwa na ho odin sitie obrabo osa cholesterol anasade dudu ewo mu o blood group o genotype so ye AA AS ana SC Sabre me comfort by Grace Medical Center di ama o se enhwemu bia bramye nchen ma ye nhwema ka kra ye de kwa ye de bampo brano ye de kofi tem kwese bibia de yie na ye nipadua ye de ne kode ne ba bomoti ase obehwehwemu ententem na bibi siewu a ye hu ne ntem ye timi asra no by Grace Medical Center ewo Kumasi Breman DVL ne nchen pe ose kwadwo area wa bibia ni amienkasa 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Krobea. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua,
ori abe akusie a oti Quantum pun mo sir orni marika na o okokodoro Asem Beba Dabi Yesu wo ha yanbisa Peter o take Asem Beba Dabi wo ha wuko tie hefa piao Adani mo gurura aye ne na se nkam ise nyuma obi ani ni nyuma no doso nanso de odi amanipa no eno na wede ohweso edidigi otek nyame ma won nyuma no enkoso openi a wopi adwuma no enkoso nyinkyere enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no wo ye modwuma wo mu nyina da papa ma won ahoɔden ahoɔden ne wo dia eni se ame no kasa no pai enkwa na wo dia ma no wo dia asɛm ye wo so wo dia sene ya metumi atia to obra ne ho hwidi pata ya kede na ade akyɛ na ade asɔ bi ebi nso wo mo so na ni asɛm a edini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan emu no tuturo nso wo mo paaba mo da so busua ye waduma na papa wo ye ne kense ye kan sɛ ayi ne na ase nkam bo wo mo nyina ho ban ebi dia ye kia mo brofo enyanka papa wa yi bi oteki mo nyinkire ne duma ne ntumpon no mo tumfa abotre odo ensema ya no mo tika eye futu sema yene ne ya ne ya ne krese wo mo gu anim ase nya saa no mo tie wo mo ka se aduma no mo ye no emra wo mu obi anim ase ne mo ye yo kaka ye ne ya no mo papa nka wo mo fi saa bre do hwiri kopum bra odu obi a bekɔ no de baba betena se a se de be ya on be hihie na bibi atoye no agade wa ho ɔden no tumi no ense wo ma nya kokoduo emfanya kopum bra wa obi woni mo nyamo adumuni amen I just say amanfo akabia Matina oma futue usum say enadwuma se ye be pese ye be frɛ wo yere ya one ne wo hoi wa na obaba no e wo fia ha obepe yempe le no an ye dia kushina no ne ontu tunanu ontu mate se oso obetu ama obwacho mate okay I'm not miswanya holding okay mate any edase even though I see na Krobea onim so onim ya panyina twepana onim so omo nso ye anuanom nti dia ne kan wo se kose ne pe na ka kire ne se wo me pese me ne wo da no no nso te ase dia ne kan honamakono honamakono na wa anwuni anko akiri se sa honamakono no ebetumi am wanya asem medwene ko akiri na ne ye de na akoye honamakono medwene ko akiri pa what akwara sign almost be say 8 years what did you say 34 akwara no ka kire o se sa bre na na wo kofa no ka kire o so ogun fie say me pra na me ka kire ne se oyanda age I me ka kire abusia musie bi dipe eye me ni ntamase Oteg 102.9 FM nyansa ka kire akwara ne se oyanda age ena wa hu nyansa nso aka kire obi so oyanda age no wa wo san te ase kofa no sa akwara na te ase nti na me ka se honamakono abusuafo amahia mu ha me bu kotodwe e pabra kwasi ache so onfa me bone nche e nkwasi asem na madi wa hu so odi nkwasi asem aya nana etu wajimi ana wunyimi majimi pa ade wo ye no wajimi ana wunyimi majimi pa wo ya kwasi ana anya kwasi a me kwasi ampanyi pa utulege aya no monsio na da me de maka de me mfanya me je na anadwo no me ka ma nya na me bo me ye ne papa na ne John de me de ma 1000 o de ne de na ma so ye John wan kasa mu John o ye de ai o ye John ifa so ye John obi ye John ase a kire sei o ye jimi ma me ye ne ka kire ne se wo ma me yonko da fan mu fan fa ne ho da papa pa bi so e de ma be dada moto me de matalia se o ma de a che John de say you obi din Rose John de say you obi din yeah aja na me shirawo amen me da obodi ase ona boy asida tosumienu enkoma mu mpanyimfo ne wa bejafo de tosumiensa enkoma tiefo no se me da tiefo no so okay me fa akonya yesu aka kira me nuanu ma mu ba ne se ukọ awale abisa kwa misa na se ukomu a Asem Beba Dabi ukọ awale bisa na ye nyinkyerɛ sɛ wa misa nyame a na nyame anyi ankyerɛ sɛ obawe na ye wodia na sɛ uhwɛ ne tu ane ne nofo na nanim han na sɛ wodi akyire a Asem Beba Dabi
nti wo mu hwe yie sɛ obi kɔ awale a ɔmmisa Nyankopɔn sɛ woni Nyankopɔn na sɛ busum na wosum a sɛ wokɔ awale a bisa obusum a wosum no na onyi nkyerɛ wo sɛ ɔba na awokɔ kɔwale no sɛ ni sei ɛyɛ ma fa anya ma wa na wagyae Abraham ka kyerɛ na koa ne sɛ ɔnkɔ hwehwɛ awere blɛ no ma ne ba Isaac no ɔbɔmpae na otumfo Nyankopɔn ɛkyerɛ no ɔba pa a ɔsɛ ɔware ma Isaac na Isaac anya ayere pa ɔne ne tena good timi da rade ase yɛnso yɛda ase me twantrɔ antu me yere so me kutuo me ba ɔba nanim ya misa ne sɛ man kutuo nanim a ɔde ne sa bɔ me sa yam sɛ ɔre madwuma ma me so ate free hɔ no mu no me ba ɔda de na me yiri yɛ no ayɛ papa me kan hada o mere ai ɔyɛ great mere kasa daem udani apanya me dani wo watchiw udani apanya me dani wo watchiw ahomachi 5 na mere akɔchi apanya ofana de ma bekyerɛ me ɛwɔ inside ya mi sa no ahomachi apanya me se machi no ani nti nyama bia mere ye wo fie hɔ no anodi me de ne maka sɛ wɔyɛ na sɛ mebu anjo wo na wo yɛ ne falifo na me de asɛm na betu wonim sɛ frɛ no na tu no fu na de ɔyɛ no onya ya ɔse me yɛ konkonsani Asem Beba Dabi. Ernestina, Papa, do you respect your husband? Mi bunu. Na fe dia na aba. Adekura ma ebu emba mu ne se. Wa wale me. Woni me abresi fie. Wodi dan na hanya ama bla ne so han. Yedi ama odi dan na ama bla no. Ama mbisa o se. Ha me ne yesa. Ama odi dan na rent na. O ka kire me se wo so antenam. Antenam na tam so na wa ye den na wakọ 3 rooms. Me hu na 1 room na osi ye. Wudia. 1 room na osi 1 hu na asam wo ka. Me bro bi na esi 3 rooms no. Ernestina. Entano O ka kire ukunu so o mekoto anim na wo mfa na adwuma ma no. Papa adekura me ka asanu o. Bla no me bua no. Pa cha me bua no pa. Edu obekoto anim. O ma ne training sa. Na ka asa wo de na adwuma ma no. Ye ntina wo ka asa. Me bua no pa na adwuma no honom no. Yakwa gidi yedi yakwa honom no na adwuma no honom no. Onye adwuma bia bema no okofa na mane beduru ye no. Me kunu dwuma sai ye. Me na me koso me. Eba ma yedidi. Ama me kire no asore na okoye no. Awo apaaso. Ama omudi ne yampa ebo kakra ama sisi onye adwuma kakra enti se me da na bibi eba me ma adwuma bitime kire no me kunu fa nche na aboba na fa kopetegu ayi no me kire na me kunu onye adwuma me safri yam nyina tia paasofo nyina omutia me boa me kunu oboa no kwan ben so na adwuma se ya na wa ye dey se me hu bebi a mitime kire ne se da ya de we me da bibi ba se menya aduwa mitimi ye koye wo ho ade o ma me bodua wa bra o mpene so o mpena wade ne so pa chan Asem Beba Dabi.
Awiai oduma nkuma nyame ayeye enka wudin. Na wiai oduma nkuma nyame enase nkamfo ne ntontom ene yedema udin kronkron no. Adofo ne adehye awiai yebema yenho aha. Yebema yenho akwaba. Na yama yenho yehyiehia ede aba afidikasie iso. Ena yebnada ene yabusumi duba akwi ne da etoso aduonu nsia. Mfimpinu ne aduonu nan mu ene yewei. Ena wiai yasan hia bio na ne dai yede adesua ne adekire dwumadie no ene eba abesom Asem Beba Dabi. Dwumadie ayedie da biara da se yehia asem kropa ne yeka yesi yede dwumadie isua de afei yede kire yenho nso ade. Enti na wiai a yehia nokre moma yense yenho se ye ba besua de. Ebrekro na mu de ye be kire yenho nso ade ewa afidikasie iso. Na nabnan ensemo a eba no nyina yensemo a ano ohye. Na mesrewo baabi biara wo wa wutie me baabi biara wo wa enedai wote menka no wobetumi nso ahwe yendwumadie live wobekọ Facebook ne so ana wobekọ YouTube ne so na wakọ hwehwe Otek 102.9 FM bra Facebook ne so ana YouTube ne so na kọ hwehwe Otek 102.9 FM so hwehwe na so huna wadama eya ahye se wo hwehwe dwumadie se wo huna wadama eya ahye ebeboa ama wunianu mu anya adesua ne adekire dwumadie bi atie ebeboa ama woni enya bi nso ahwe sa brekro na mu no comment bi a wo no mesre wo se o de beto comment section ho ama me awiai yebeje awiai yebekan no kama wa fidikasie iso ne ye ama wo ena awiai sa hye ne nso bio se ye wo Be Love Radio for se wo ba Spain abuchima ni mu a awiai Be Love for a mutie ye na mo hweye nyina no yesre osuru nhyira ene onsuru nkwahusan se enkamo ene oba United Kingdom abuchima ni mu a ye wo Sahara Radio ene awia ye chiachia mo ye wo GN Radio ye wo Brini Radio ye wo Amansan FM ene ye wo Abawa Radio afei Patmak Radio onum nyina nso e wo UK man ni mu ene awia yi onom etie show no onom wafa ama adofo nso enya bi tie free do ene ye wo Kings Radio eno nso ni TV e wo Paris France abuchima ni mu ye wo Dache Hima Radio eno nso wo Denmark ena ene ye sign wo Sky FM e wo Columbus Ohio United States of America abuchima ni mu ena wie wonum nyina bia atum onom ofa yendwumadie live enso wo ho se be ya omanfo benya bietie medi de Krobea nana Yaw Asante ena wiai oji amanie ena wiai apesemakana nanie awiai Krobea jata mene mapamfo yatenase obade ya chiame awiai ya hyiehia ya eja akra ompom te sai Nyankopon adom me ho ye pa na nso so Nyankopon ya daroma menso me ho ye Nyankopon ene eye benada ene ye da abini enti ene da no ano hye ene yehia se ye ba besom na de dika yema yetiefo nyina frinhia pa na yenkai wo mu sesese de buronya no ya lanche abato ni ntino ama ye nse da nte eba de ya lanche buronya ne de officially ya lanche sese de be bia no beye enadubi do hiri du nwotwe bi any minute nwotwe bi ni ato abada free ho ni ato awie na obia hunu ni smoothness level obewe a obewe ubedi nkonimu a ubedi ebi bebose ebi nsu besu sa na Ghana abato no etie eya adwenkyere okabia na menso makabi enye ntokwa enye ntwatwe ena enye tuotwe enye sekantwe enye mabo sebe kokromoti no ene ye shanya no ne de akokire yitumi Asem Beba de obi Ghana wote Togo for kasa Africa so wote wo mo kasa ne yakra de wonim se de enya kra ne so obi e ba Ghana free o yemusa ne hwe o
wo Togo aje se okuta wo mkrata Burkina mpo wo aje se okuta kadante wo ko Ivory Coast the same kadante ya hade dey free na zo ni kadante abaje se obetwa eno ni asam no okay enti enne day adofo ye hia ye baba som oba de achia me ene matene nka no ena wiai jataba wa ha abrewa ba ko fitwumasi nso e wa ha onu mienu ena ahyehye Asem Beba Dabi dwumadie se ye mfa mra besom na ene opanyini oye hoho sebe ekuro bia mu no se obi esi kromu foforo na se nipa no oye hoho a yesi nani akese ni se ntine se nyese nani no apepe dabi ente saa na mmom no afei no abeduru kro ni mu enti nani soso obebiebie se beya krokura wabepie mu no se ne hote se ne ofa ha ubepie ha ubewura ha enu nti na ma nani no eye saa akese no na muntie opanyini no abeduru kro ni mu obeduru kro ni mu no ensukwam de no enu pap bi ewo ho enti oye na dwen se obekọ pap ano na wakosre bonsua e de afirifi a eben pap na no no de akosonsua bi na wanom enti wakọ fibobo a ene pap yi edi hwani mu enu akọji bonsua mekire kopo kuruwa wakọji afiri ho na opinche baby a pap ne wo no nkron ketua mu pap nso de yato yi bema yi bi e de atwa ho ahia enti obi wo honom a wo besansuo kura no a wotumi tena bema ne so kakra no oje na home owia a wato ani nsu koso obi nso a sebe on de konkonsa amanfo hu nsekuro sebe na no de behu bia nani behu bia na no beka no wonum nso tena saa bema ne so ewo pap na no ene konkonsa de wonum nso dibi na wei no papa no wo ye hoho de na nso okokoto akonkonsafo enkwada mienu te pap ya no emaya o enya asem ketwa ena yedi obi ete pap na no ahedin ahemre ensamua onomo ka edefa onomo nyonko ba wonum de na ba besi pap na no sebe na kyese eni enyan enipa no utie nkomo amayu ani mienu die no a eye wonum nyonko eni sa nipa no kyere se otumi kura aka ne kokwa musem e de kyere sa ma ye ne mpena twimu otumi kamu nsem e de kyere sa ma ye ya na sa nipa no achi muntie o wonum de na ba besi pap ano na ono no adane topic ewo pap na no a ye ka ne ho asemi enti papa ho no nani akese wogina nkwanche ho pap ne nchen enu otie twokrodo e maayuai wonom ka edefa nipa yesusu se eye wonom nyonko ne ho otie nsam no a wonom ka na ebi kura ye yese enam kokoti we kura san de fa ne ho mikoti we kura san de fa ne ho enti papa ni gina ho din wo hwe maaya no enu bopni maaya no odu ho no na je so wo ye mahye won enti won mu agai ena ba ko ye akonkonsa fosu ba no se wodi konkonsa no ohu se nipa afro bi ba ko ma signal de wonom ye eye ti wo yesa eye akonkonsa fo signal enu obusa se na hwan ena mo de na besi pap ya no na mo ka ne ho asem saa no budin obi amfi papa ne hwe ma ya ni din no se ma ya muntie saa asem we munim meda menim moda me ye hoho enani de di kane ya mawura mukuro yi mu me kosere bonsu afirifie yi mu sa me de ba benum nsuo ne se ma ba beto so monsem a mo kan manya adaje anya abotre tie bia fine na muntie ansana ubedi konkonsa sebe mesra me kan ede afa obi ho enipa no na de bia waye eye ne kokoamude na wagiwadie na waka kirew
wode beba betena bonten na waka ade bi a wayo e wona brabom na bi ade na nsiye ebi ye adwuma ebi ye awade ebi ye mpenatwe de wode wadwene bebuo bia nansi ne ye nu otumi nya akokoduro ka ye de kyerewo kire se wo fa wo sa adamfo no sebe yemfa metena bonten ne yenka no se ne mo kai na monkai mo ankasa mo abrabo a mo nso mu boi mo kɔ mo ba ade kye ade sa de mo ka fa mo nyonko hui sebe ebia mo nso ebi wo baabi a ehya mo mpɛso obi betie o wo kokwa mu asɛm no ti hodin wo nso megidi sɛ wo nso wo bi ebia wo untumi nya akokoduro enka wo de emfa nkyira abaaye wo nso untumi nya esa nanso mo de hye bi atumi anya akokoduro akabi di akyere mo a mo na betena he kasa asɛm we di kyerɛ nipa no nti mesrɛ mo mfa saa de we ntubotrim papa ne ka saa asɛm ne kyerɛ ma ya ne mienu no besi ne konkonsa de konkonsa ma ya ne ne bio enti wo a ene wo ka ensɛm de fa obi ho de wom eni die nim ade bi anipa ne ye wa abrabom na wantumi ani nkunim eye ni failure wa faili wodi aye twia pia da wano na wo wie onua ya kai se wonso wa brabo ye book no there are some chapters ye wo kratafa bi e wo miaye bi a won pese obekan no kese amanipa ate enti se wo ti obi dia eye asusu ka na nso de nam kwan so ba obo Krobea semnie akra mo aya de nyankopon Israel ye na nyame ase na ye nchia ye tiefo nyina akra wa asem a wo kan ye se obi di obi asem a waka a kire no ekodi nkomo ewo abonten eniyama mienu na mpese wo a wo ye saa no wo hye ne nso de edi nkan me bisa wo se enti sa won so wokoka wasuma asem bi wahinta asem bi e kire obi na ochena ode kotena baabi kodi nkomo a wote a sen na ebe ye wo de ana se ebe ye wo ya se ebe ye wo de de a ene etokoso naka se ebe ye wo ya nso so de a ene ejai efiri se senia eye wo ya no saa ne nipa no so te a ebe ye ne ya enti ma wei enye wa asem se se me na mekoka masuma asem kire me sofo ana obi bia mani duru nanimu na se kina asem ni pia bonten na enye me dede a de obi aka akire wo no nsoso menni ehon nkomo emfa nkire obi afei ebire bia obi ba beka na asem wa kire wa no ba besu na asem wa kire wa na asem bi yire ne so na oba beka akire wo no wo niema bia wo hunu wo mu a enti wo de baaye wonim se wo ye obi a wo sombo wo ye obi a wadwene mu do wo ye obi a obetime keep secret na obetime dia hintasem asie enti na oba wo nchen enti oba wo nchen no be kasa ansem wo ekira wo na so de kotena bonten eka wan kasa na umudie no a enipa ne susu se na wo te saa no wa waka akire enipa ne se me de mente saa wo menye obi a adwene mu abie menye obi a adwene mu do menye obi a wo ka asem kire me a metimi de asie me mu enti saa nyema na enipa ne hunu ya wode ba wo mu no nyina no wo nam wade na wo ye ne so aka kire ne se da bi wonte saa ni wo bu nyansani pa ba wo ka kire ne se hwe na otuze me nyansani menye nyansani o me jimfo na otuze me obi a adwen mu ado adwen mu no na otuze me obi a mitimi de asem sie me de mitimi fa asem nsie o na wo mi sa kwa enti bire bia obi be kana asem a kire wo na abeye wadwen se wo ton wo ka kire sa nipa no eye wo se nipa no na wo ton no na emom wa so ankasa nso wo ka ho wo ton wo ho ama na hunu se wo mudie a na wudie se de na wo tie wo nim die nipa ni susu ye no sa na hu mi ame de na mente sa o me ne ya no mu nyina pe ya bro pe na wo ton wo no wa na nkasa na wo ton no sa niema we mienu na mpesa wo hye ne nso ewo obra obi abeka asama kire wo na wo bie wa no se wo kana bonten no dwensa ansemfu am yenu we ho mo medawase adofo oba de chia me na awie yi
moate ono nso enka no awiai oba yen Facebook ene yen YouTube ne so a YouTube hono mahunu baafo icon ewa ahoma ne so osena na ya Krobea Asante ene awiai ye wo atwematrabuom Nana Kofi Sylvester baafo chei icon Nana ye monitor show no live ene awiai Nyankopon hyiramo ene ye wo Ethics TV osena na Krobea Deroy menso me show ewo HS Deroy fashion medoma kumasi ya na Krobea udwumadi a wudie eye very educative awiai ye monitor show no live on YouTube Alex Chey me hu many soda for no monso ba bawram osena na ya Krobea Asante United States of America many soda from so I did send enchia ede mano ene wiai ena na nasro di oben wo nana wono nso de nenchia ede mamo pate many soda for ene wiai US ya chiachia mu na Alex Chey Nyankopon so enhyirawo Elenda Opon ena osana ya Krobea Asante awie Nyankopon enhyiramo na Turkey ena awie yenso ya bebade mu ha ya Krobea yenso ya monitor show no all the way from Turkey na Nyankopon kam ho pa wate gap home ena osia Krobea I monitor you always ene oba agogoso a saminie yenso ya wa ha ye hwe udwubadie no na ye sai so ATM Margarito GH Moro Market for no omonso abebawuram na osia Krobea Nyankopon to nhyira nsuo emfangumo so yada mo ase more fire ene Mohammed Salaudin ene osia Krobea menso mo Central Market ena enawiei mehwe mo live mate Priska of Priska City osina na Priska nie Priska City Fashion and Training Center oba Kropon wa Panten State Junction hono yenso ya bade mu ha adwumade ne yetie mo ogoro mensa osina na Krobea ma wakwa abebro awia yenso ya join show no live Nyankopon tonkoso nyem kese ami enawia arofo ne ade hye ye besom na enura asem bi eba yanim baabi anu ote eye agogoso nkurase ni bi nkuro nketo ni bi mu oso no omuti kuku ase kura na pieces kura wa nu papa ena okoko hia bema ena bema ne se o mepeo sabre na bema no kura de on de ono so konanim kakra obekọ de SS kura ena osiyo mate ase akora keto a wonu pieces ena bema ikọrehwe no wiwi bia no onyimo no oya akora osuro wotumi dwane koda koko ase nam nyinse nti ne yepe no enti awofo ne hwe hunu se ba bi ade ne kona eden womka so mbekye krache no ade Asem Beba enti yenya no manengo owura no hia awura no oguram kwa so koko kwa so ka kire nse nkonko yimu omyemra nkawe no omumra obi ho no omeya aboshe no mfama won enu okọ ka kire ne nyonko baako na nyonko se dwane jokra nkwa nkoyimu no ahwe ya no akwa akowu no so oke wanko ena didim no ne krachi wo mawo afa free ho so owura ibehwa akra na wo hwe no ewo ma 10 cedi 20 cedi ena be ma bia ba be ware no de ne kwa adujama afa die emfie nwotwenie krachi no mfie no enra asem no eyemonimsem ebe afidie yi so emienu owura ne nso kasa ma ne kire se ohuru ba bi aga ne de akora ne ko miwa wonim akura na ne maame ne waase no akura na nya SS ya woko ehu sika fabra ne emfa nkototo enioma no awura nso ofre be man se network nyifra do pakosi anwumre wanya okọ mankra waduru mankra nso a woko dujama ofre be ma no osi yo mate afi wote ya kire yi a oso wodi 50 million ena akwa akuja enra afidie ya so na meji 50 million no edi free be ma ne nsem edi to manim ha ena oba ne nso e kire se sika ni nyina ye 30 million ena be ma so no akra no you don't think far, you don't think madness kire se akwade ya wo bo ne ho kai kura asesei no onyi ni sa akra no eye ne moja enti sa ne yete sa de a obeye die ni okanu afidie yi so
ɛne yɛde sɔre sɛ ne yɛkɔ na deɛ bɛsi biara no yɛde ho asɛm bɛba afidie yi so amatiefoɔ mo nso mate sɛ DNA no dabɛn ne yɛkɔyɛ no dabɛn na yɛkɔyɛ no ɔba adeɛ mokɔ fitiam mokɔɔyɛ akra ɛyɛ asɛm yɛkɔ fitiam mu no ɛna yɛsii fam a ne yɛduru anim hɔ a na owura bi frɛ dendendendenden ogyina ne bra no phone so adan ne bra no ankasa yie adan na wontaa wo nua akyi na ɔsi dabi akwadaa ne yɛ nyina ɛdi adanseɛ sɛ yɛ ne ba deɛ wɔyɛ ne nyinaa wɔtoto ne ho ayampea enti yɛyɛ ne nakasa enti nya adeɛ sɛ DNA no deɛ wɔka ne nyina ɔboa ɛyɛ no korɛ sɛ akwadaa ne yɛ ne ba enti deɛ wɔka no defend no defendeɛ sɛ deɛ Adam ne Eve yɛ no wɔ turom edi turom wɔ no sɛ ya ne nipa ne ka no turom wɔ no bi na wɔyɛ no wenye wei enti deɛ wɔka no deɛ nto asomu koraa yes okay deɛ yɛnim hwɛ deɛ yɛsia deɛ wɔseɛ ne sɛ wɔakɔyɛ deɛ ne nso yɛbɛtaa n'akyi akora yɛwura fitia mu a akoa yi sada ne nsa yam pakyɛw sɛ wanka ne yie koraa wanka ne yie sɛ yɛnkɔyɛ deɛ no akwadaa ne deɛ wɔno anim sɛ ɛyɛ ne ba na hu a ɔma ne hu no ɛna maa na adwene kɔyɛ ne sɛ ɔma me hu no deɛ a ɛne yɛ maa ne hu no sɛ daabi wo na ade ho de wo ba ɛnsɛ sɛ akwadaa no ɔbaa ne na so akwadaa ne nsa de ne bɛkyea wo sɛ wobɛni o wo na wɔ sɛ wohwehwɛ akwadaa no akyira kwan na nka wotiri yɛ yie koraa maame no frɛ wo sɛ akwadaa no anya school na nka wopɛ wo ba no ahwɛ no anaasɛ wopɛ sɛ wohu no kɛno sɛ woka sɛ ma akwadaa ne mmra na menkɔtotɔ nneɛma no na memfa ma no enti ko bɛka sɛ wɔma akwadaa ne mma mpɛ dodoɔ sɛ ne wahwehwɛ akwadaa no na wahu no ɔsɛ mede nkra kogyaa obi nkra na ade kogyaa no wokɔbusa yɛ sesɛe na kyɛ sɛ deɛ wɔkeka ne nyinaa no ɛnto aso mu enti afei deɛ pam no otwa no ne nyinaa ne sɛ makye no ɛne yɛn nso deɛ akwadaa no yiedie ɛna yɛhwehwɛ enti sɛ wagye atom sɛ ɛyɛ ne ba na adwene na osusu no yɛabɔ agudi a ɛne akwadaa no ɔbɛhwɛ no wei ɛne yɛde to n'anim ɛna awurade nso de to n'anim sɛ ɔno deɛ wɔhwehwɛ ne sɛ deɛ atwam no nyinaa no atwam na mmom efiri saa abere kɔ ne deɛ ɛwɔ so wɔhwɛ ne sɛnea ne ɔbɛrima biara ɛhwɛ ne ma tidie di nkan yɛyɛ ne sɛ nneɛma ne totɔ no bɛrima na wɔso wɔtotɔ ɛyɛ 3000 okutamu 1005 ɛnie ɛyɛ 15 million nti yasom ɔbaa ne nye ɔbaa ne si daabi da sɛ ɛnso 30 million no a me nsomu nɛ me nsomu kyina nti yɛn fa sika ne nto na sɛ wonya bɛsɔ so a yaba abɛgye yɛne awura ne kasae sɛ wɔso kɔbɔ obusia ensi ho no ɛkɔ soro nti fa kwate so bi owura ne hyɛ sɛ bosome ɛyɛ 20th December ɔde sika no de aka no ɛba bɛsɔ so ɛne yɛn saa ne teɛ de asɛ sɛ wohwɛ ne sɛ wo ba de a de da bi akwadaa ne bɛdie ɛne ne provisions ɛne ho ahwan ne nyina efiri saa bere kɔ die ɛwɔ sɛ yɛyɛ mu adansefoɔ nti sɛn ɛna wosusu sɛ wɔde bɛma ɔba no afei ne tie a wɔatwa mu no wɔso ɛnneɛma nkɔ yie nanso so ɔbɛboa wɔbaa no bosumi biara no wɔde 400 wakɔma wɔbaa no na wɔde asɔpɔto ne sukuu nneɛma nka ho afei nso so ne namba nie yɛmfa ma akwadaa na akwadaa ne hia bibi a wɔmfrɛ no na ɔnka nkyerɛ no efiri hɔ kɔ no obɛdi so pɛpɛɛpɛ ɛne ahɛ ne sɛ saa sika no obɛtua ato yɛ ɔfisi ya bosome maako ensia na edi kan no na ebire bia awura na ba abɛgye ne yɛyɛ mu adansefoɔ sɛ ɔkae no wɔyɛ anaasɛ wɔanyɛ enu sɛ bosome nsia ne nso ne deɛ ne yɛhunu ne nokorɛ ɛne ne nkontompo akora awura ne gye to mu ama yɛn ne yɛ hyɛɛ enti ti a wɔatwa mu no yɛkɔ fitia mu no krakye na gye atum watua fa wɔde fa bɛba bosome bi ɔma no 400 ne nneɛma atotɔ ɛne adeɛ bi anka ho bosome nsia edi nkan no bosome bi ɔde 400 abɛto ama akwadaa no okay medam ase ɛne deɛ mo nso mo aka duru nti adɔfoɔ ne ade hyɛ ɛyɛ deɛ di kan ɛne deɛ asie ya ɛsɛ fata sɛ mote ɛne yɛde ato mo nimu yi mɛwura afɛɛfɛ akɔ aba yɛbrɛ o agya ɔho te sɛe yehowa dɔm me ho yɛ paa good yɛda yehowa se monhwɛ na mompagya biribi no mmra soro sɛ bɛyɛ a ɛne no bɛyɛ pɛ
wobɛtumi kura nso do nsa gu biribi ne so ɛne ɛyɛ na matiefo nso ate wonka yɛfrɛ wo sɛ mawura mepacho midin di akosue cha mepacho akosue cha ofiri he na ba ha mepacho mi free mi krompa ya atwomafo ase na meti apatrapa mepacho awade a na adwuma na de wobɛtena hɔ mepacho awade meni mi kunu na betena hɔ awade na de ofiri atwomafo ase betena apatrapa mepacho wabɛtena hɔ di mfie bɛɛ sɛ nie mepacho 15 years eni mfie dunum nie mepacho moda so wɔ awade ni mu mepacho be mana kɔgya me ɔkɔgya mepacho edi sɛ nie mepacho bosome ne na wotwe eni bosome ne na wotwe mepacho ɔkɔgya mepacho ei mo wade na wɔ mfie sɛe wo hu mepacho na me wɔ 18 years 18 ana ye di ka atwe mpana ansa na wodi nsa ko hu me papa aye me ho ade mo twe mpana na wɔ 18 years sisi wanya sɛ mani nsa mepacho 47 mepacho monti 18 ni mfa mfiri 47 ni mu mame na monka de bɛka nkyerɛ me ei awade na no meka asɛm wei ɛwɔ fie ha aboa kɔdeɛ ne ne yere ya aboa kɔdeɛ ba kɔte hwe na na akyekyedeɛ nimu no aboa kɔdeɛ ba no ka asɛm bi kyerɛ na na akyekyedeɛ sɛ ɛnɛ me kunu ayɛ mete sɛ bɛdɛ ɛyɛ abɛ ne branch no yɛtwa ukɔfuom na bia wamfa kɛntɛn ankɔ na emom ɛsɛ sɛ wode banchi ba fie ɛsɛ sɛ wode bɔɔdeɛ bi ba fie wanya okusie bi kakra unso ni kɛntɛn enti wobɛɛdɛ wobɛbɔ bɛdɛ tie ne wo bɔ bɛdɛ ne saa de yi a meka wutwa na wabɔ na de akyekyere waboa nneɔma anu wom ne so dɛsɛ na ahohiahia brem ɛna saa deɛ no a yɛfrɛ ne bɛdɛ no yɛfa sɛ wo ho akyere wo paa kɛntɛn ni hɔ paa ni hɔ tɛntɛ bia ni hɔ wobɛɛdɛ nso de wo ba nkyi a wanya yi meka sɛ wokɔdɔm fofo ɛna wakonya bankyi wakɔ boro ɛna wanya tete times na mde mam saa no yɛde ne yɛ boro ne yɛ kɔ boro bankye me ma me ka kyerɛ sɛ nana asante ɛnɛ monkɔ yɛfrɛ afuo bi yɛfrɛ hɔ mepom yɛfrɛ baako nyɛtina adipim so monkɔ boro bankye mmra yɛkɔ boro bankye enti wosoa na bɛdɛ bua ma de aduane ne ba bɛduru fie a wabɛyiyi awie no ɛhɔ na abɛkae sɛ bɛdɛ na bɛda ne wura ɛwɔ fie hɔ enti yɛtam no ne yɛde na kɔto bɔɔda so enti da bia bɛdɛ se ahokyerɛ bremu no ɔboa nipa nanso na yɛyie ani sumina so sesei baabi a nneɔma bi keka kɔ ɛne mmerɛ mu wɔ awadeɛ mu no ɛtwetwetwe saa nneɔma wei ba enti awura yi mfie du nwɔtwe ɛna ohyia ne kunu akɔso akyaa hyɛ wasɛm a ɔde baa ha se ɛna wia yi de asɛm ɛna de waba m'anim hyɛ aseɛ mentu mfimfini hyɛ aseɛ na fabra na mentio bɔ wa maneɛ yo nana Krobea meda wase paa sɛ wia yi medwane abɛtoa wɔ na wanhwɛ metebia na wagye me fɛ so wo ne wapamfo me be nyina na ɛyɛmayɛ me hyehye na me beduru ha de wa mosi agye me fɛ so no ama manya ani da so sɛ me kama sɛm a mo betie me pia ɛne sɛ me hyia me kunu kwabra pia ɛwɔ atwomafo ase bra na manya 18 years ye hyehye hɔ twetwe mpena ba ya ne abɛma ye de siesie ana agya ye de ne namu enti akyire yi na meka kyerɛ ne sɛ wɔpɛme a wɔnko hu me papa na me papa te ase na sɛ nsa kakra kora na wɔde bɛkɔ akɔma me papa na papa hu sɛ me bɛyi ɔne abrantie yi we natie ampa me kunu gitum ti sa abra na papa te bantema ye friend papa kwan bio ti ye kɔ me papa na so wɔ bantema ti me kɔ na papa akoso ya wa ya ade
wahye manimunyam wusade so se wodi be ma ba se wodi ne be kire wo papa enti abrante adwuma be na wo ye ana oso afuom dwuma ana wo ye ana oso me ba ne menton ne ma se wanya nidie kura se wodi me ba ne be kire me se wo ware no nti de wo benya bia no fa kokoye ne ho ade mesom god nam papa no wanyini enti ye ba afo ase ema mi kunu tonsa ne niema kakra ebe ye me ho ade ana ye sha abrabo ase ti mi kwotena ni fie na busua fie eho ne ye sha abrabo ase ya kakra nti ni ye ya akikadrofuo one be ma me ne be ma no one kwabrapia me ne kwabrapia na mi misua adwuma nti mi gya adwuma no ebedi na chi ane edo afu akeke na usua adwuma be adepam ujaya adepam no enama awade enti ubedi na chi mi bedi na chi e ma mbe do de afuo akikadrofuo atwomafo ase me makosie cha na meka sei obi a wote me nka bi anime okay atwomafo ase enti ye kwa afuom ye ba ye kwa afuom sabre na minya nwoi enti e kire me be wo me ba me benye me ba odi kan ni nyina afuom kura ne ye kɔ yetimi kotu akikadu anwea ka ama ni abehwie agufie ye tete ye kɔ ye ba ye tutu akikadurofuo mu se dia akikadurofuo sitie ni nyina na me ya ba ya nso na ha me ye madwene se menya be ma me ne sha abrabo ase enti se dia tie bia no se ye bobra no na se ye yi a minim se oni di nyame bi enti me dia koma pa ne anigye ana mende apia etena ye enti yetewa na ne wofa anwea ka ne wofa ne fa ne mate ne oni bra kwa yie ana ne bra kwa yie ne ye driver nti ofa apia mate ni na je sa afa die afuom no na onkobiem ti na meni abadefuo ne kwa afuom akekaduro se yetu akekaduro ni wie a yedua so banche no ono so di anwea ka mate ana nkakra nti e kire ana ne wofa ne di anwea ka ba akoma no na che so abehu ka na se wosi wabehu ka atwi nti se wabaye driver enti sika sha ase se ba ne nsem na afa die eho na me ma beda ni kurasi ni afuomni enti wo bo ne bra sika bedi ni nsem sika ba brante nsem so a die sika ne be kire no no wo ye enti nukure ni na ye matete na ne yesusanti de ne be kosu bia na ma ye din ana me de be ma no ko kire me papa no me papa ka kire me se akosua awale ya ho brase ti me sro bra wo ho ase e ma wukuna bra ho ase ma be ma unya japade enti sa asem no da mi tirimu anti na de be ma ni ye bia na ha me de ne si mi tirimu an se papa se me mra me ho ase enti me bebre me ho ase a be ye jimijimi efri se be ma ni benya sika na afa de ema aba na kwam o freduma ba ebe dwale wie didi wie epia bontia bi obeba na mada enso ahyase ni na nti saa o bra na mo ya akakaduro bra na ya akakaduro fo na wodi meti na sika ema ni nsam ne saa bra na nti saa obenya anwea ka na afedie ohun sika ani no yetie busu efiri nti na mintimi nka ne kese efi se yebeka se wo kire wo ho abusu efie mu asem enti afedie duru baabi ye wo ho na sister bi ba afie ho oba kama nukure ni mi yetuntum saa na nyame bɔ me na oba ne ho ofe papa adan ya me kunu se oba ne ye ne classmate ya no ne kwa atwemaman na wo kwa abrochire na waba na wo ba behwehwe no kwasem ni me ye din because ne wa abusunya fie oba yi ba na wotwe na wokɔ kwasiada na wasan ba oba hen na wotwe oba eye fie ho ya na oda hen woba wona oba ye dem ho siniri room na ye tie oba no wokɔ na wotwe kwasiada na wasan ba enti woba to so saa bosome afia asema me kuru beka kire me sa akosua oba yi oba na me ne twempena wo secondary school no kwa abrochire ne waba
na waba besra minti ne onya baabi nanti me ne nana nkoda e wo ne nana dem abra ne ya wo ba 2 years shemachi wo ba warefo mimi wo ba warefo no tu koda ne nana dem ni nana dem na wo ne wo ba ne na e wo mo dem e wo ye dem ho enti mi kuru kan ye no nukura ni na ni mitirenye enti mi pie ye mantem ho ye tie na sister bu e fe sister konsia ana azuma bra azuma wo fo ase se siasa wo teme nka asema me kan wo ye mu dance ni ana me koka che sister konsia na wo se da bia koso ya asemo adie mi nti bida se wo ba wo ni wo kunu ti edam na ne se ne mpana no kura na watu kwan aba enye dan ya wo ni dam ana be ma ne ka kire wo se tu ni na nkoda na woba ne kwa wasan ba wo dem na edem ho na woni woba ne koda no won se eja ani crazy ebetimi atana sister nkonsia na ebusa sister nkonsia fo ase ene ebusa mti akire me ne ba me ho so se no da bi me yedi nkwase asem enti mi wura fi okoto pununum etu safo adi pie se meme nkoda na dem dia na ye nyina ye na dem ho ema ne ye akasa ma me kunu tuka no tuka ede oba ne tena mu puwa ede ne koi ena nchen afa die metie sister baako frisia me kunu akofa ne mpena medikoto frisia ma me anim eya akasa ye ana metwa aso go me papa se awale ya ho brase se wo bra wo ho asema be ma wunya japade enti maye din etosu biem osan kofa Teresa empna e wo fun ase ni nyina metu hodi sadia me no wo chance enye se na natie akakaduro time ni ekwa afuom yendam hasuom kotutu akikadurom wodua akikaduro na akikaduro ni nyini na wo biebie matutumu a eja enya asem ketwa sabra baya 18 me fansa me be wo me ba ya wodi kan na menya 22 asesen 99 na me wo me ba odi kan afedie me kunu nyeska ena wokoto ne wo fa eton ne prot na me kunu koto ye ana wo sha ase ese wo si dan ni nyina nso na me ya afuom dwuma no ono nso tu etwi anwea ka no ni nyina ma asemti wo sha ase ese wo si dan ne de minim se eye dania ebe ye ensesan ye beba me so me ko Pentecost nti me de mpaibo enne asema me papa kan se ahobrase me di ahobrase e de mpaibo santi ye be si fie ni o si fie ni wiye no ena me ko tena fie ho me kuru ma me di kan ko tena fie ho ansa na wono ba ba busu mi mienu kura no o ma fie ho de o si foforo no ana ye timu afedie e ma asem no saa me kuna ma mi sika mfa anya adwuma da wo twi anya ka yesi fie dwetire se ye bo oba dwetire se je ye adwuma me kun kwabra pia ma mi bi wo bie sahambre 99 me wo me ba 99 2001 2002 wo ye space to space wo ye krom ho esansa mimi ko afuo mu ni ntimi ye kurase ni wo ma wo bi hunu ene kwotena space to space na npa ne ye adwuma enhame ane ye dititi wanti ekire no ka kire me se wanya sika bi opeso de ma me ye adwuma na wo bi aka kire nse proto bi wo abu akwa proto ni de ye pa nto opeso okoto na msuo da waka ne se ye abrabode ye bokọ yanim na ye monsa ye ntinti se opese okoto proto ne de ye dia ene ekokoto ana mi kunu koto proto yi onu a na twi anwa ka ne nti otwe anwa agu so twa blocks sha sie se wo si dan no ti mi ka kire mi ku so o ma me nko na mi nko hu ba bia proto ne da o si da bi mi nto me bo ansa ana ye de teto kakran nti cancel omuyi cancel no ba atwomafo ase ti no mu pe ba bia ye education office na mi kun ka kire mi so peso odi saa eho no ma wo mu na nadamfu bia ka kire ni se efie bi wo apatrapa eye uncompleted ye fro so nti se wo pa odi be man no atutua ne kakra ti mi kun kan na mi so eye
abrabɔ deɛ sɛ me ne wo hyɛ aseɛ sɛdeɛ tie no a ɛnneɛma pagya no sɛ wo pagya biribi ba na meka sɛ gya na sɛ mepɛ sɛ mebrɛ w'aseɛ enti deɛ ɔbɛka biara na mehwɛ na sɛ yɛ a mesi kɔ w'anim na mede mpaebɔ tɛ n'akyi ne nyinaa so na meyɛ afuom dwuma no medua akokaduro medua bankye mɔroba bɔɔdeɛ ɛne afuom dwuma biribiara na meyɛ because wɔama me sika a mede yɛ sika dwuma enti me kunu ɛbɛtɔɔ saa fie no wɔamama mehunu sɛdeɛ fie ne te da enti da koro no ɔka kyerɛ me sɛ ɔpɛ sɛ yɛbɛ fie hɔ ana yɛyi yɛ nneɛma firi ɛfo ase fie no ɔde hɔ ama education foɔ no yɛne anweaka ne yɛlodu gu mu nti nokura ni yɛbɛduru apraptra paa mehunu baabi a me kunu de me bɛtena no in fact sɛ na meyɛ kumase ni a anka mantena hɔ ɛdeɛ nti na meka ne saa na efie ni yɛ uncompleted abrosan a yɛfuro na ɔmo si efie na kyɛ enti na ɛsoro no liki ensuo to a na nwunu ana ɔmo bubu efiri me fan sɛ wodi wura fie hɔ entrance hɔ no hall mienu na na to aso enti ɔmo bubu hall hɔ ni nyinaa ya na ɔmo afuro a empempro esisisi hall hɔ enti yɛbɛduru hɔ no na me ba wodi kan ɛwɔ 7 years deɛ ɔtɔ so mienu wɔ 3 years na me behunu hɔ no fact na ɛden ba me wita so sɛ me ne bɛma na ɛbɔbra me pɛ abrabɔ a yɛahyɛ aseɛ me mpɛ deɛ yɛahyɛ aseɛ wi a me kɔdie enti nkakra dan yɛ ne yɛ damu wɔ apatra pɛfie hɔ no ne yɛde dadoa 6 inches ɛna na tum si ewura dɛm a yɛde dadoa na ewura saa mpontrɛ korɔkorɔ bi na ba ayɛ sadadeɛ na ne yɛdi wuram na wɔn a no wɔn ti fie hɔ no na ayi na safoa asɛyi ti saa nko ayi korɔkorɔ no na korɔkorɔ no nso atwe nti dadoa ana ne yɛde hyɛ ɛdan no mu a na yɛde tum sɛ me kunu sɔre anɔpa no wɔ kɔ adwuma a me ne nkora ne mienu na ne wo fie hɔ me so yɛ kɔpɛ school ma nkora no enti me nana ma yɛ watch woman ya na me wo fie hɔ because safoa na pono no mu ɛne hɔ nso yɛ new site enti sɛ me ni hɔ na sɛ yɛbɛba na obi abebu pono ni a na me yɛ ne den ti bɛma no kɔ adwuma na me wo fie hɔ efie hɔ nyina afu ni anto fence wɔ enti me sɔre a me dodɔ hɔ prapra hɔ flames ni nyina na asɛsɛi because na yɛ dan dada ti nyame adom nkakra me kunu kɔ no aba saa oba yɛbɔ bra yɛ mamienu me hwɛ nkora no wɔ fie esi fie ɛne ade enti omu be fro ɛdan baabi a omu bubu yɛ no omu fro hɔ me konsuo ɛwɔ fie hɔ me na me konsuo ma mesinfo bredo ya wo firi hwidiem wɔn flo saa dan no wɔne ne nkora enti ye fro wie na kyɛ saa fɛdie ensuo na ɛtɔ no ɛba fie hɔ na ɛgyan na entontom pa ye frɛ ne sɛ entontom na me hu bi da sɛ entontom timi wi wade kyɛ na me mai anim ahono aso because efo so wa ne etene na entontom ne wo entontom timi nom yan me ne nkora yi ene malaria de sɛ echi wo mu ane sɛ echi wo mu nyankopɔ adom kakra afe ya besi fie ya wie efie ya ye kama ye bɔ ye bra enti me bɛwo me ba wɔtɔ so miɛnsa in fact kuma setena na efuom dwuma no na mintimi sanko efuase wo nkodo afuo enti metoba nche metoba odie bibia enti na se ama setena ne nkora no so bɛyɛ miɛnsa bɛma ne nkoa na ekoba di sikaba mesumi ti fie hwɛ nkora enti me ka kyerɛ me guru sɛ da ma misika mfanya adwuma kakra sɛ bɛyɛ a ade bi wɔ hɔ a mintimi musawo because utu ya laibe enkura ni school fees ni edidi enti wo de ma misika kakra mfanya adwuma me kuru ka kyerɛ me sɛ wo de nya abotre na hwɛ nkura no in fact na eden na me se nya hwɛ enti duru baabi ni na afedie da bi ɛna me ka kyerɛ sister ba ko no si o ensuo yɛtɔ pure water enti enkofo bi di bi brɛ me wo hwim efiri wo hwim brɛ me ti me ka kyerɛ wo mu no mo abeyi nsuo ni bi ama wo
na wo de esi wo fie hɔ aton na msi yo mate to mu be yi nsuo no saa bre kura na enuru 10 pesos enti me ye me yi nsuo no e wo fie hɔ kakran nti okwa adwuma na ma yiyi bia gumi komam new site na omu sisi dan na me di bia kome ma wo mu enti da kro me di nsuo kwa na omu si dan akɛse mienu me na edan na ye 4 ti na mesi fo ne dosu na mesi ni ba ko kache me se aya menye aduane mra ba bia omu ye adwuma na omu kwa ba bi koto aduane enti me di nsuo no kwa na maka banku eni nkruma fore na me de kɔ eni mi gina ho mo mu di aduane wie bi ho amekɔ akoduru o 7 o'clock emo 8 no ma di awie na masesa me niema ba fie ansa na me di aduane no so bɛkɔ no me hwɛ me ma ehwɛ me kuru ma me kuru kɔ adwuma ehwɛ me mama me makɔ school ansa na me di aduane na kɔ because yenkɔ na ne yeti fie ho mintimi nya nkora no wɔ sɛ me di aduane me kɔtɔ aduane abansa na nkora na kɔ school afbe me isi da o ma me nya sa adwuma ne wo fie ho ensuo no o ma me nton ne wo fie ho afa de fridge kura esi wo ka cha me se obepagya fridge na firi fie ho no o ma me nto fie na ma me nipa ba fie ho aba be fa ne water tank da bi a wa yi da ho ei da ye start free fuase wa ma me scan fa nya adwuma ya betene kuma se ye ba 2009 I 2009 2010 and I'm a woman bought to me and 2011 2012 2014 na me woman bought to so 9 still nam da sweet fie after the me kunu kwa oma go 3 days 1 week no o ma fie eh yankwa na etie why na me ko bisa no wo be frɛ ne phone so onfa sa fe de na je se me tete me nya adwuma metifie wonso a me ne wotifie a me ne wo ne nkora no nko a na tifie wo no so a wo hima bia na wotwe na wo mafie wo betimi afafo afre me kunu onfa sana je sa fe de me tete me su me ni adamfo bia me kama sema kire no ana me su eye me fele se me kwa kama sema kire abusua nti wo ye dai enti ehya me ho ana me tete enti duru me bi nam se da aden and then it would be a better na wo sorry a wo hwimu na wo kɔ wo ma ana me ba wo to so me nsa no so akromfo ba yeso wo fie ho enti na mahu abɔ me e wo fie ho se wo kɔ a wo ma me ne nkura nko a na hye edantuo yi mu saa na yedi titi mu saa kakra nje se e ma se yeti kumase kakra kai e hefa na akɔ wiwe kunu why na me ko frɛ na busa ne sɛ ohu me kunu kwa brapia enipa a mimi hia no a ɛsɛ me frɛ ne busa no ehunu ba bia ɔwɔ no me frɛ na wɔmfa okay meba sei ɔfrɛ ba ma ya ɔmfa ɛna ba ma yi nso abegya wɔ mo asi new sate ɛdan mu ɔmane nya dwuma sabe oya no amana jai enti atona dwendwene sese ye ya me ne wo kasai awade ya wo ka mu nsem nyina de kire ye sabe ye na wo behunu de esi ye nti ena mebusa no awade no sese ye agu me ba be busa de ho no wa kire me de awade kuo no e ba ye na ansana no awodadie mu nchia eye kese enkoma wo ye frɛ Mrs. Joycelyn Afi Ezwa Mrs. Joycelyn Afi Ezwa Ashanti region ha regional CID arms unit ena oye wadwuma na ukunu ne chief superintendent Raymond Kofi Ezwa miya minua Yaw Asante divisional police commander watakwa na yere no ene Mrs. you are +1 today wanya afenoko edi aka onfie ho na minua Kofi Ezwa aseme nka nkyere so oba pa odododo
ɔsrɛ nyankopɔn ni nhyira ɔsrɛ nyankopɔn na ho bambɔ nyankopɔn no ne nsɛm nhyira ɛde ma wo ɛnɛ a Mrs. Joycelyn wodi wa wo day a very happy birthday to you nyankopɔn nhyira wo na ɔma wo nkwa ho san happy birthday to you. God bless you. Na maka ni sɛ yie na wasan hyɛ ne nso sɛ na Krobea ne nso yɛ benada nokorɛ ɛna yɛ benada na eduru benada sɛ yia na wahunu sɛ deɛ bɛyɛ biara no mene Dr. Ebenezer Ajibai CEO Emma Ebenage Herbal ɔno asan yɛ founder ɔnom na de Hepa Plus Pavi and Plasmos no aba na sɛ nuro wei ɛyɛ ɔgye aman nuro sɛ Dr. Abedu Dr. Hepa Plus akɔ aba yakra ɛnamahu accessories and everything for the ground. Yes. Nneɛma wɔ ha. Ɛne dinkai bi animu ma me. Hepa Plus Pavi and Plasmos bi animu ma yɛn. Prame dase na ohwɛ Hepa Plus we mi kura Pavi to paye. Very good. Na Plasmos nsusu wɔ ha. Hepa Plus nsu nde wa wani tia. Na last week good. Adanse course aba. Sɛ nyankopɔn nam so apagya nkofo gidie mu yenuanom ma sɛ bi no matin kanyera o ma hyase di adan sɛ sɛ dog de o ka no enya agro bi na ne na edi sɛ oba nom Hepa Plus Pavi Plasmos atadwo bi da ha ɛwɔ ha aha na onya na atadwo no edi gusu a ɛsesa bibi wonu sɛ mema ni bi so ne wo mgere nom ɛna wi atadwo no onom Hepa Plus Pavi ne Plasmos a oba ni di kwadu ni bi kakra na bema no so adi kwadu no owie atadwo wasakakra ade aguna num sɛ utie Utek FM na ope wapomuden mapa mesrew Hepa Plus no panel drug stores okwa ɛyɛ miensa de mesre aka ho ne sɛ obi ho se doc mekɔ ɔmo so ɔmo wɔ Hepa Plus ɔmo wɔ Pavi but na ai Plasmos ni bi ne ho nti ɔsɛ ɔmo ma me we di ahye na enye bi ana wɔ Hepa Plus ɔwɔ Pavi no ana wɔ Plasmos ɔni mu baako men je fufuro bia emfa nkɔhya nan eye nuro miensa na ekobom unya Hepa Plus ne miensa ni nyina ne e kan fie somtre ne bo so nye den ba ku 20 cedis ti ukra 60 Ghana cedis a wonya ne miensa nyina odi no nom yefunu na eya ne mu wo obi ho asabe ne behma no fo na efo no de akra ho adanse bebre bapa ti doc na minim se bia o kan saa akwa na me de kwadu ne tu akira last man panyi bi also 52 years na wo hu se saa na kwadu no ye ne hu ne se mu emre saa na onom Hepa Plus Pavi ne Plasmos a hu se kwadu mu odin good ne kwadu aye kama se ne se ya ne kwadu die so afa ni agama ekosoro mesre se uti Utek FM a drug store bi e ben wo ko penro miensa ne bi fa ne se wo nyare o no ma onipadua no agina yi last obi sine diabetes ne sugar levels ya na wo soro na onum bi o se de hye ne nkran ne se se bi obetumi agina fero anim ne wa memene onum medro indeed o memene ye na ne sugar levels so de akyen o check ye no eniema eye edema no obi so sine BP obi kura de ne de dro ben na ato ne bemem ene odwonso kama obi sine menses na emma for the past 5 years na menses ne ma ene atumi aba emwasan ye pregnant good enti de me kan say ko drug stores bia mu obenya eno ni bi ba bia ye ton wadru bia ebia bibi be kire wadwen a me numbers no e wadru ne ho ana say opeso frame say doc me kra no meye ne say me yare we me ba no say ne ha no me nua bi nsan na atiagu ne ho me ankasa kra matin ka na ayira nsuo bi ne fra himfie ho eba infections ama nsuo firi ba manim eba ba ma no sabio emu aye ha gidie no muntumi mpagya me bo hyewa fori a doctor me bra me hi odifo bi no be band da bi wan kasa be tumadan ne mu ate wan kasa boru adoma hinwa nanim na fo asase pese no ediso numbers ne 0542 77 85 72 0542 77 85
8572 and now 059 13 67 898 059 13 67 898 wa manonia ebia said the atadwe black yi wa hey wani na mahunioma yes sentina meka krachi gina hojina se na no de ode maame no asa wow enti ensuo no wa ha fama me ensuo no wa ha ensuo no in my face me wo Hepa Plus ensuo enie ena me wo Pavi enu nsuo enie ena me wo me wo Plasmos nsuo enie ena me wo Pavi ne topaye enie na me ne mi ensan se ne me yonu nie na no ya wada no yes ye che bi wie ye no me wo ha na panyini pa o ubusay mo so be ka kire o mi ntumi mo ni di wa afidie so osom di osom be ka bibi and the code ne kasa and obai no se na Krobea me se na ene de mia matuka ba pese be ni uhia wow aduro no menum bi pa na ma hu se wo ka topaye kire me formula no na mzi o nana utu ensuo no de obenom no egu ademu a tutopaye ni mienu na fagum na afesa hwie ensuo no baako na aka no fagu so owie a kanum na wo kanum wie a na wanom o se na de deda kire ne na mzi o nana ubetumi de kwadu atwe kire kwa na ubetumi nso de atadwe because they say no a man mema ni nyina no every boom yes enti ene atadwe wa hakama wa ha we black one ni bi nso enti de wa out me say pia enti mi disposable na nya ba ne de yes awia yi me be ya me hu aduru e be do smile na de sese ye kotwa so bia na amanonefo no good meba manenka amanone fa address fa number we suma me wa so tumi fo asase di suma ne yi wo amanone a 0542 807 907 0542 807 907 we have bo numbers na aduru no ma can say obi say na ya me so me wa mrewa so me eti aduru ne de eboa wa obi de mani je pan say na doctor for mpanyimfo omo frɛ edi ho adanse ye wo lawyers ye wo presenters ye ma me no ma omo ton eniema e wo market ye nuanu me wo mazi akra omu follow papa mazi fo no ofra onu ankasa o formless a wo kire ni nyina no omu ka ho asem na aboa ama omu afom nsa ase nso ediso de kan so yo be man ko gina sere so se wo gina sere so ko kanwan ni ade debi o yo be ma at least o de fa ko gina fero ni me ho ne bebia so gina ko memmene ne wo ho o wi a be ma ne be ma ai uwi a utumi efa opuma no boko na odi akogina Red Sea na chi na Red Sea na chi ande wa onim de obey o maso a na wo ye de osma wo na adwuma ma mix me de na wie atadwe no so otwan me wa hanom se wo mpa atadwe utumi isu kwadu wo mpa mienu ni nyina so a kubensu ho ai obi wo ho a no de so onchiri hwe nyame ate bibia ho ama no otumi ka mienu miensa bom eno so problem bia ne ho honestly oni atinka o de try formula we onso a wogidie ne fon iso anemu ha enko fantatie bia do tie bia ye ho ma well being nya dwuma ma na nwumre ye nhwa ade me fa hin ne menye doctor tie kan say wa obema no e bia yade bi ntine fon o ka se wogidie obi nti ase na tie kan no kore no say bia wa obema code no aman 40 ase u breaking za eye well being ni ho adwuma tretre baby e be fa e be nya drugstore bi e be on bodwem okwa o so pe Hepa Plus emiensa o pe bi say ne topa yo say ni nsu o betumi enya bi anom me numbers is 0542 mami ame mobile numbers ne ma me boba ma me pa chao nya bo trefa pay ana fa phone Dr. Eben
Hepa Plus, Pavi, and Plasmos. The numbers here we use one year. Tie. 0542 77 8572. I repeat it again. 0542 77 8572 and a 059 13 67 898. I repeat it again. 059 13 67 898. Nami wa manonia, doctor. Wa manonia. 0542 807 907 0542 807 907. More powerful. Medasi. Yedase. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plus Mox. Hepa Plus mixture. Election warehouse. Election warehouse. Election warehouse. Election warehouse. Election warehouse no obi antie o take FM. Aduru hobiemo Ghana ye koto aba ye mampani ne yemra se badwafo ahodo enti na Otake FM election warehouse ya fa ato ye ho se ye beti asimonten so na ya bo asomdwe hu dawuro se de be ya Ghana ya so due kura ye no ye be koso akuram se kusua na emmo enti ene da ya tie sikireti a abonten so a ne yenua ma no adwadifo binum di nkomo na omunso atire omadwen omunso de omafutusem amma Ghana fo binum a duru abatuo se ya amanyofo binum ebo mpa amumu ye tuturasem afi we die Otake FM election warehouse ya faatu ya ho so se ye behwe se sane mani nyina ano be brase na Ghana so atumi afa ne ntoma pa afira enti dimati na yenko nkotie ensemu a Ghana fo bi ewo kafa asomdue ho Pacho asomdue sem de mobi ka kire Ghana fo kire se me ankasa matona wo ton country eye Cote d'Ivoire abatuo mpenche se na kofa asa atokwa ne baaye na kura no so ne afre no dokoi ye fito abana enye ne basa bia ni honoma esi na de meka ne se Rwanda na ka be se 30 days na ye kwakoto aba na se di nim no aya na Ghana no akoye sebe emponchi tokwa omkuku ni kakra na abafom na de mesre ne se ye hia sumbie na asundua ye hia me teacher ni sabio sepasa yesia meye den na matimi akọ classroom se me kwakọ kira de na beden na nkura no so kra no a omo ye minus no omo matimi aba se omo so baba besua de enti de mesre ne se ne asi akura ya so ndwe mu efiri mra tenten sha se to aba no boni bia nsie no saa na mesre oman no eye the clergy mesre eye akufuado ene the other political parties a omo ka ho empo ebesi eye ekwedonko a wanya ba biko the replacement and I said nipa obaba be replacing no na asundwe abua ne nyina yetimi anom ama Ghana so afanfa ho de tikakra metimi aka yo mpo ya siel kan na yete mabi ni tibi bombisi e kate do arba election le kate yete kensula te bore suma aham te bor zaba so de zango men enkuntan kaba pa ahoye kenzang ballot box kekento mayina bambor ba ligrila bam mengla bakuzaba ga bibitana ta kenzang box la katamba mbe yang la ka ba fa arti bi keke et ka tang besko enwa la ko swangte te berme yame lampa election time yin ken sui vote ba kun yin eduon lampa karwa ma ki wo ge radio ka wom on di wa Ghana nit on di wa ba wa Ghana nit te bori suma ka te bo sesiela on di wa Ghana nit on te tana ka tanga so matete yin ken sui vote la ba le yin e po ani bi amade ba ka ba pa he kikenza eri yen marpa ngiyen mengiyen wa la ko sonte mbelo ya me mabi tu lampa pa ka yen yi to asego tam fa bi tam ba apepe bi ka ba pa harba zongo bi ka ba pa harba ye yam mapang la tam ta do ayetangwa ya ban ka suma antana ta teto wabe kam belo ya me ka yeria so ya me election la ya ban ka tengla suma ampone kampo ya zuo to
Yanko enua we so na ono so kakra o no. Election warehouse. Election warehouse. Election warehouse. Election warehouse no obi antie o take FM. Asem Beba Dabi. Okay. Out of 4, yada must say, ya call ya ba. Awiai Ramsey classic shoe. Osia Krobea ene ya wo askoremanpon. Edna dwumadie no ye tiemo. Fendi Crank. Osia Krobea, you are hot today. Thank you. Sherry Bambi. Osana ya Yaw Asante ene ya mawoda into wish me. Sherry Bambi. Yesre nyankopon shira ede ma wate. Happy birthday enkomao. God bless you. Ene wiai ababa wa kwasi acha fra patrapa ene wo yenim ha. Enioma na be made ni namu fri akakaduro breso fri so obedi mate beye droba anwaka beto fie di fie ma kansere beto obi wokumase ha bet na mu nioma e course nom ne ade ni nyina no awura no tena ase e kire se ne papa tu ne fo se wo bre wo ho ase se oba wa wade mu a unya japade enti sa ho brase no ana no owom enti wa wo baako mienu miensa enan afei eyede na wade ni guye enti nana mi kunu kofa oba ede ne kokotena okwa na wo ma menu aduane sini ho a oba oni ada wo beba na oni aduane no ada wo konso onkra o mafie kura na wa baba bedi afe dru baby wo beba na aduane gubom esini kam no de abafie oba no aka kire me mane se mo fa mo ma me aduane nko hye fridge m na ma me de fufu ade echesuo obedi na me mana peje me meduane na manu asini ho no e de akohye fridge m na de ya no agubom asika mu amano no wo de aba no abedi no aka kire me mane so mu fa nkohye fridge m de wo di fra bonten aba no ade eche me mana kanehye di enti me mane ka kire me na me se aduane ban me wo mo abesi sabre ho na no aduane mamudie na wakoje aduane fra bonten aba mumu meka ne hemfa eni me mamunni ti me ka kire me mane se hwe na aduane bia wodi be fra bonten aba bia no o mo adi aduane no enti na nkora ni aduane na fe de da bia wo beba na aduane gunibom ada wo mansoso no chese mafie kura na wabedidi edrube bi minimi kunu dadem me kunu ka kire me se ne mpena frɛ na wontimi mfa ene ne nkasanti oba ne buofu mimintu ne me mankonkoda na utui me tu freedom office na me ho mete eyeda no de ko ikojao de body ma kodja me se yeti fie ho na oba na okofa no wode na kotena ye kromufu ase fie no kanserefo na tu ama wode oba na akotena fie ho me kofie ho krom ho oba ne ti fie ho me nkasa wono so a wampata me se mafa wo ba foforo ena me ne ti afa die wokofa amaya bi ba fie na mimitimu ni se omu me prapra ho emesiesie ho abra memete ho wo mo makoto pra ye mob ana roba ye de paper form ama me bayare nya kuma ya de nti me ya de kakra na mabre ma me mama ni miensa wo fie ho a omu ne ye fie ho adwuma me kunu ehun se ye fie ho adwuma akofo abaya bi e fra na Matilda eni fosti ana Matilda ne be prefio mesori ahomache bia no nai no num na abaya ne pra timi wedi na mse dabi be me wofo obade na kotena fie a me ni wo fiesi yemu mankasa ahanso a meti a me dwene me ho ye adwuma kakra e de hwa me manso a wasan kofo obi se wo me pra me mfiri fie ho me nti ase enti me kachira me kun se me ma ba ya ni nsi fie obiem efi se me betena fie 15 years no me na me pra
me dodo ho eye bibia wo fie ho si uniema yo bibia wantua me kada sika kura wa ama me bisa me mfanya adwuma da afa die ne ba ya wo kofo wo ba abaya se wo meprefie ne tua ne ka bosome ana me se me ma ba ya ni sifie ho mepra e me ye hwe na me betena fie no se na ba ya no betimi aba be prefie wa anka wa ma me wa amfa wa ma me ma me yesa adwuma no me ma be ye adwuma no 15 years afa no akofo obi se omra ma me prefie ho me kunu se makoka minim me wo ha na ma me frɛ me sɛ me kunu de nsa ba sɛ ontimi nware me bi o kunu de de ensa akoma wo me ma me wo fo ase me busua sɛ ontimi nware me bi asɛm ni nyina ni o nana omo ebe prafie ho na obe prafie ho na me se ompeninti me nana me yes adwuma no sɛ bi wo fa me birthday kura na sɛ house girl ya sɛ nka betua meka but me yo yire maye na wo kwofo obi so mra me yes adwuma na bra me wan kan kyerɛ me mpededenti me yedi hwe o afede na abro so be ma ni tu kwan bosome no abaya na nsifio ha me pra mia na me yes adwuma no be ma ni beduru fie ho na wotwe yene me ne me ma me ensa no yene ne ne yes adwuma no efiri na wotwe kona afi wafra ba ya no ama na san ba so o mela me pra na me aden dia ne be ka be ma se ne yiri wo fie ne mama ya wo fie me baba ya no wo 19 years no be kwa akofa nipa foforo se o me pra de ye me yi kura se wato pra ye tentia ye de pra yi ato mob ni bi wo fie o aden na mo mpra ho ya na na mu ntwitwi ho ye mama ne taase so se ne na efi ho ekire ho ye gu ho nyina nana metimi describing brush chire wo fam ensuo no du yo a potobibre metimi describing brush chire wo nyinada na pai se fita me ba Francisca ye me dancing because yen kwan ne atifio me mane ye madansefo enti wo de wonsa na se we ma me se be ma no bom de nsa koma wo ma me se ontumi no nware bi makoka se Matilda be prefie hodie me ma kwai ma ne me prefio se Matilda be prefio ma ni tua ne ka bosomia me so ma prefio 14 years to 15 years se wotua Matilda ka dia me se adwuma no me ye ontua me ka ene ye dai enu ani no de nsa ko se ontimi ngware me enti nsa ne ko ye chi no mo ye dai enti nsa ne ko ye ne me ma me ka kire ne se dabi enye sa ne ye no na wari egunkuru akosua ye bone ben enti na wo beja no mami ntie wose maboni dua ana me ma me busa ne se ensuo ben ana odi bo mi dua nso a wantimi anka nsuo anabi de wo kan ne se me buruburu ni nua enti wontimi nware me bim na ma me se dabi onfa nsa ne nko na be ma mfa nsa enya oba me ma me kan ye na no ansi no agyan san de ato ho efom ana woja akokoi woni ne nua ya mensa ene ya Victor ene den san ko ye enti abusuafo frɛ wo kan de ene kyerɛ wo ejo mu frɛ me na me se mami me kunu si ma ye ne bone ban wa mama ni o wokoba ye nso a wa nka nkyerɛ me so de nsa akɔmɔ abusuafo o de nsa akɔmɔ abusuafo se wo goja ma wade enti me ko krom ho ana me kyerɛkyerɛ saa nsɛm yi nyinaa sɛ ɛkwan a ɔfa so ma amaya no bɛyɛ saa adwuma sɛ asɛm sɛyi na akɔ so o maame ana makɔka sɛ wo ma obi abɛprɛ fie tua ne ka na me so mebɛtena fie hɔ yi saa adwuma no ma yɛ times 10 wa ma me sika adan wantua me ka wo so a wa ma me gyetere sɛ memfa nyɛ adwuma na so akɔfa abaya Matilda so mɛpra ne tua ne ka bosome dia ene me map ge ne kwan ma ne meye sa adwuma no na wontua ne ka enti abusua ne abusua hia at the long run eni na wo mfan say afi na nanka me ko ye ne ye frefre abusua no na me kuna san akɔ ho se wo hye me na wo twe me ntum frifie wo nya me fie enye sa de besie no enye papa ana ye dai ana me se me ma me frɛ me na me se o ma me se akɔso ukunu dia waben ni hanu miyam hyehyeme ne boni woni patirim enti se na mse mama se menya dan
me ho yira me te se de ekoso ofie me ho mete ana me de ko legal aid afi wo ko ka che me se o ka che ma me se o hia me fie ho na me nkofa fonse fie no e fonse fie no nso wo de empena na kotenem empena ne ma ene ne maame ene na ti fie ho oba na kotena wo be bru be fie me ensa minsi ho nko ka hwie o efi se wo ye me ho ade wo fie se wo be wari bi kura ka me ho a ade anka be ye ne se pata me makofo oba foforo enti wo be gi me sei na me mpata wo we de me kunu anya sa o wo do oba na kotena fie wa minka hwe enti okoka sa wo legal aid no mo ye den ano mo se wo so wo di fie ni be ma me enti na me se me mpene be ma na bu me kwase adodo wo bu me kwase bebre se efi a wo de oba akotena mu na wo ka che me se me nkonkofa apatrapa hanso na mete ye adwuma matena ho mfie be ho na nkura yi ko school afi wo beje nkora na tena fie efi ho nso obi anti fie ho me nkonkofa fo ansi fie no enti me ya madwin se me nye wo bu me kwase a onsu me nka ho be ma ne se woni bi enti me ba panyini na ka che me se ma wo de anya hwe de da de aye wo nyina no ye nti fa woni to ye na wo de gya bibia ne da ntwema nso ne gya bibia na mse mate enti okobo krata abra me se efie no ho nkrata menye no akotu oba no me ko ye nso no oba ne tifie o e ko liga edi ho nyina na oba ne tifie na mse da bi okoka ne ho se wo bi antifie ho me ko me ne me ma me ne me nua mu nyina koi oba ne wo fie ho e dana na obema no ko fa aka ene oyi oba ne ne mafiri fie ho se dia kwesi ni se bema ne si mi ntu fie ho enkora ma no minya wo mu wo fie ho no no mu ntena na emma bema tete ba they say nkwala ne wo sensei me mfan se ketwa no 10 years ena de otoso no 14 years panyini ne de 19 years oba no wanyini enti wo sigya de wo mfie du edu no ene de wo edu nan no e wo fie ho mi ka sensu be ma ti mi hwim bia 3 days 1 week no mai won si fie ho se si a okogya ma wade nyinaa obi otimi hwim 3 days 1 week no won si fie ho nti die nti na waba die na apese ya ma se die mi pese mi yense se fie ho ne die wosi mi ntu matiase se be me ba ware no kura ne menya ma anka meko ne nkora na wosi mi nya wo mu wo fie ho no na anu ne wo hawo enu ne me hawo opese ya nya die na emo awo mi de me pese mu ye boa me se wosi me kwotena kura ase efun ase wo ma me kwotena ho me mani ni machi ofra nkora na muni mami achi wo kwotena kura ase muni nachi enti se won pese nkora ne tena kuma ase dia one other so be han dan ya mame na me ne nkora na tena mu kuma ase ana se obe mama tena fie ho na ma hwe nkora no masem nyina no okay arofo agro no a ye die no ye twene na ye gro sa wuti krenka na che sa agro na bena wie ye sani asem no free da bi abobo aba na ba biduru no enie meka bede asem ede kyerɛw owura kwabena pia yafrew na di odi asem na chi no ne okasa ye no metie die oka ya ode kyerɛ no na we traditional Dr. Dawood Nyankopɔn hyiraw Papaida Dawood Herbal Hospital ano sa wo bekuma se ha ejoso krapa ehona Dawood Herbal edini dwuma adofo ne adehia mutie mie akwanya no abane se wo ye obi a wanya yade bi a wakwa ne nkwa wo be ma na aboto na waba ejoso krapa edani enkane na Metro FM ni womu no saa da no amu na Dr. Dawood nso edini dwuma obi wo hono mu a asikyire yade ne yesi a wone so wo benum nura wo nkwa na nyina ya ka kire o se wanya mogya broso
Obenum nura won kwa na nyina. Yesi stroke nwodua yade na achew. Enye easy sa obesore wo ho. Onua wo de Brotherwood Herbal Hospital. Say hepatitis B ana enemu yade bi na achew. Eye ulcer na etete wo ana wanya prostate mu hawo. Say enlargement ana cancer. Roba kura dam oni Dr. Dawood emumpu nimpu. Bema bi wo ho a wotumi ni oba hia na nanso ne hunsuo ntumi nyemba no. Oba bi anya fabrodo wo breo abeda ne si akwan e ma sese ya wo ade awo ngo bi da. Menua ba sa wo ne papa no hia onsu benya biato na so. Ebepa ho ama wo bra no ebepa ho ama wo. Wate. Bema obema da form bem ya wo ye ne hwie nye yie. Se wo ne Dr. Dawood hia ebepeja ama wo. Enti mema no dia waka ne se apeja o apeja ejo so krapa Metro FM dandada ni mu papa ne no ma anka se ne egina frɛ no eye 0244 88 6437 and 0201 681 717 one Dr. Dawood nkasa obeje so why. And now we are Volta Drill Limited. Yensu yetunsuo. Se wutie me na wuhia ensuo wo fie ho a. Onum enum tuo, onum enum adwuma no pa. Eye Volta Drill Limited. Anuanom amutie me. Wa man kwanche fo bi abetu problems nko na wunsuo ni na mu frɛ yen. Na ye mesiesie no yiye emfama wo. Ebi wo hokra watu nsuo ni bi dada nso machine nam opese yemfa bi matum wanya problem ewo machine ho ofre ye ne ye ba besiesie die enti a Volta Drill for demusro nkone se ono mo wo enimdifo a enimu nsuo no adwuma owo hunim die pa eno ono mo san wo mfidi a omo de ye adwuma no enti se ono mo wo sa ne oma we ya o how ne say se ne wo hotie bia no ensuo be flow Kumasi ha hojo da ban ni main office ne wo obesunya ne tachima ne doma nyina nso aye wo ho ye number eye 0244 299 520 and 0266 43 2210 Ewurade fie Herbal Center Dr. Mankwa ena eto nsa afre wo a wutie me se one no mehia ewo Kumasi kronombo sie papa no ben Red Park se wuni ni hia no kra me se wo se natural ode naduro bekawo wo se nipadua no ba bi atokro da bi aduro tumi wura na koyem adwuma nso e ma no yeyie enti na wiei se wo haw e wo timu a o wa aduro nwanwa bi a on de etiremu nko na ye ho adwuma enti se wo ba se tire no ani wom aso wom ahwini wom anum wo ho wanya haw e wo mu bia kwa ni mu bia e wo tiri ni mu a wo de frɛ ye ana wo ne Dr. Mankwa nhia oso obi wo ho ani tine dwane gaga wonene ho wo ba obema o sa aduro ni bi ma de aye utiri mu adwuma ana wo ye obi a wanya namu yade wa namu yade ne nkɔ wanya mujabroso etwere yade wanya ulcer stroke adwodwo ato wo sɛbe wuntiri mu twetwew wa ye mrempam ana wo nsabu mu kura anye bra Awurade fie Herbal Center na papa no beboa wo obe Red Park ewo kronom busie ne number ye 0241 09 3915 and 0549 20 6633 ewia ya Bolivia Enterprise yen ye the Future Life Smart Foods no nso aba eye nuane a eye aduro ya se wunya bi na se wudi a eboa manipadua no gina brane muntie wa wutie mi ayade bi di uso atrantwie eba na ekọ saa na eye wo eba na ekọ saa o onua wo de Kumasi Sofo line alignment ho multi home ne hwe animu na Future Life Smart Food ya Bolivia fo ye di adwuma onye behia ye nuani vitamins ni minerals ma akoma aduonum yensa na wo mu o ye wa amino acids edum kono ye wa omega 3 inulin selenium energy protein fiber ni nyina hye sa anuane mu matontwomo de ehia ne se wo de bra be kire wo yade ni mu
na yenhunu aduane adura yede bema wo ama wetumi ade wo ho ye no manie simple jefre ye 0246 01 0150 and 0242 87 8090 Abapa Mall. Your biggest online shop and every say wo tie me na wo pe baabi adidwa and 10 times sudwa kese ya ye ton yo mapa ye nioma ye ton ni nyina bo nso da fom de wo be oda no eno an ye de brewo eye Abapa Mall muntie na monhye ne nso se wo de ko Google Play Store ana ko App Store mo amu use Android ana iPhone no now de ko download yen app we Abapa Mall se wo download this app we ya wada rumawuram na se wo wura ha enioma e wa ha ye ton no ni nyina ye enioma papa e bo de da fom e na ha no libilibi no labalaba enioma ne ye papenti de wo be oda no eno an na wutua ke no anso an ye de brew Abapa Mall adia light ene yusuo ebia ni wiase aye ntobi me pa kire say o pe air condition wo pe fine o pe samba akakrakai ya wo be bo wo de machines ye be bomu ama wo o pe TV branch inch bay anase brand bay o pe phone o bedroom ho enioma ye dinua ye nioma ye ntade o kitchen ho de disi ni nyina ye ton bi o ye wa Abapa portable washing machine kura na ye 399 Ghana cedis baby awo bia no ye hian so otua ke de bebro en obi nso wo a woni phone no de be download the app no gisa number we frɛ kan de wo pɛ ye mo ne bo nkyerɛw tuaka ne yemfa wa de emrɛw Abapa Mall number ne ye 059 338 6133 and 059 339 1848 open pa oni Abapa Mall for nto kese ta for 3 miles saka park ho ubehuyen medima for herbal clinic Dr. Time da so papa yi kumasi abu akwa agogo enu odini dwuma se oba ha all the time beto yade ne so abu akwa agogo papa no se eye hepatitis A B and C na etete wo wodi ye stroke nwodwe ana wanya kidney mo hawo waya mre wo mpam ana infections ana utumi ni oba hia nso hunsuo ntumi nyem no o prostate ni wanya achmato wom oba wo hwaye wo den nipadua mu ya pressure hernia na etete wo wanya yafunu mu crow stomach ulcer fibroid diabetes ana wonsabuo mu na enye wonne Dr. Time da so nhia ewo medima for herbal clinic no one for time on to yade de soma ne number 0244 77 4282 and 0245 61 63 36 Hepa Plus Pavi and Plasmos ebeneche ba phone we ene ote ho asem ote se Dr. Eben kasa ene wiai mamentu gidie mu nka nkere wo se enro wei ye freno abedom Ghana enro wei ye freno se nka menhia so onya bi na so no no mo a onua wadwene o well being ho enti na wiai se wo tie me na wo ye obi a yade how yade tete edi so atrantwie eko na ba no akofre ni nua foforo de aba saa na eya wo wo de dwene wapomden ne ho kane de aka ni nyina aye mfaso se ne wote ye no kope Hepa Plus pepavi na pe plus boso ka ho ye obia nsuo ye obia topa ye onua nonom na wo nonom a wawie yeah wawie I'm telling you well being no be gina ye ne nipadua ne nso ho aye den e de amawo Hepa Plus Pavi Plus mosi ba bia ye ton no wo Ghana ha bia no wo de bobura mu sese ya na ko pebito bobo no kre ebeboa and Reverend Prophetess kanfofro Prophetess Mrs. Dr. Elizabeth Faith onu adwuma efo nyina mechiachia mo Faith Homeopathic Clinic ena mudi mudwuma na henema kokoben
Mona maso ye ne Benjo Mass Company no 18 junction ne so hwa ena mudi mudwuma Faith Homeopathic Clinic. Enne se wutie me na sabe mechia wo no mu watemenka onua tutuanamo na oni Faith Homeopathic Clinic for emompuni mpuate enkanka ne mo amo yade adamo so ada se kura de unya kura nka wawu onua wanum nuro eyampa eka de wabobi hwo yentumi nya hwehwemu hunu wo yade no entudi akɔche huhum de besrawo onne Faith Homeopathic Clinic mo doctor fo anim de fo hia onum wo mfidie bi free India ena aba Ghana ha yade beye ni pedua no mu hwehwemu na yehunu baabi a wo haw no efiri ankasa na yamaw enron ketenkete no yade besaw yade Faith Homeopathic Clinic yana physiotherapy yana acupuncture yana massage kwa so onua oyawo a wotie wo nipadua no nyina no ebekɔ ye detoxification ye twi free nipadua no mu mepa akyɛw sɛ oyo obi a wuntiri mu twetwew waye mrempam asikyire yade bi tete wo arthritis ana rheumatism sasabro nipadua mu ya wakote namu yade bi ana wanya ani ho hawbi Faith Homeopathic Clinic uni yenhia na yemoa wate ye number ye 0244 58 3859 and 0275 96 9414 o fresa homa we ya beje so na yene wo akasa na de wonti asie bia no ya kyerem enso ede amaw arafo ne ade hye opanyini a ababa awai ede naba yanim hai sese ya ye kasa ide awade no agu bada ngu nkrobom meboa abusua ni abusua nhia eno ane so ode wo nsa koye na wo ni mienu hwan na de nsa koma hwan de ware hwan adenti no so ono mom na de wo nsa koye okay enti ode nsa koma oba ya abusua oba no se sane ye na nka wonte ase ade ni kodu legal aid ne manaka ema asumdua ba ose edane e wa atwemafo ase no onkofa wate ase nemom ne mankwada ba ko won finhia du oyoba ba ko won finhia du nan ono nso yoba ba ma ne se oje nkwada no no ne wono mo atene kumase ha sabe eto de bia wo ba ma wonti fie na oje nkwada yi sei na akwa akowie sei awrai ne ha onyina ani kwabena pia medi mfonyini bi to TV ne so ena wia mi ogidie se wutie me wa bra ye Facebook no ana ye YouTube ne so odi ya hwehwe Tech 102.9 FM on Facebook ana YouTube Tech 102.9 FM on Facebook ana YouTube na kwabna wa behwesa mfonyini wei na kai wo tete na kai wo debi monfa samfonyini no emfa ntoso emfa mame mo amowo Facebook ene YouTube no mo baso a mo behunu ababawa samfonyini we ye brebe na mutwa samfonyini we mepacho wo ye me ho ade no enie mepacho ai oba de ohunu mfonyini no de na wa de na odi edi nkan kyerɛkyerɛ na tiefo hunu ansa we ya 1996 1996 ni okay 1996 ebra kwabna pia eya akosua cha ho ade e wa atwemafo ase no eni kyerɛkyerɛ sɛ ne etie ma me ansa ayo akora me hwɛ manim ha mfonni mienu enipa mienu na egina ho no mo na abayewa bi tuntum na nima fefefe ne hwene fefefe na ogina ho no mo na ne ti no wachi akofa wode koni fa so na tade ne so na eso kama eso na mehwe oba ne nifa so a beema bi so gina ho na beema ne so aso oba ne nsa beema ne so hwe na ono so oye abemu a ya ni tirinwi no wo fom na wono so wo hye ne shirt a eye check na shirt ne so na eso kama na ogina ho na oba ne de ohwe picture ne mu pa na beema ne de na ohwe oba no ankasa
Enim. Ɛna ɔbaa ne so hwɛ photo num. Ɛna bɛrima ne deɛ na so nkyɛm ɛni n'ani baako pɛ. Ɛno kora ho hɛ dɛ nhu ne yie. Ase obi kyia n'ani de ahwɛ nti ɔbaa ne teɛ. Na bɛrima n'ani wɔ no ɔbaa ne so paa. Ɛna kora ɔde da m'anim ha. Wɔnhwɛ me nti ba ɔbaa ne deɛ ɔhwɛ me na me hwɛ no. Okay. Sabre na wo mfie sa mawura. Me pacha sabre na me wo 18 years. Mfie du nwotwe. Me pacha. Okay, mami musa asasem we. Ede na ba yenti ma wo jai wadwuma sua ade pam no. Ede kokodi krachi achi ekoye akakadurufuo. De na kan wo. De enti a ema mi jai adwuma ne se na be ma ne ti abrepo. Enti ahụ kyerɛ bae no wotu bɛtena afo aso nti na abrabɔ no mu ayɛ den na oni adwuma bia yɛ nti akikadurofo no na wɔyɛ ɔno nko ana na kɔ afuo mu ba saa na me so me kɔ adwuma deɛ nti akyerɛ na wɔyɛ me ho adeɛ no ɛna ma mi gyae ya wɔkɔ ana me ne kɔ deɛ nti na wo gyae ade pam no adwuma sua do awale ni nti na mi gyae aware ni nti na wo gyae okay mate eto de bi na se wo fa samfo nyini na wo hwɛ na wo hunu sɛ ne wo namu aba bedu sabre ya o se wagya wo ya ɛya wo feel say ya na me raho ya da ora kyerɛ sɛ na yɛ da single bed me wo me ba panyi 99 single bed na oba ɛne be ma da hɔ na da opɛso okokwa so me yi me ba ne beto nkyɛn sei ye ni beti na wada fom single bed na dadie wo ni bi single ye ni beti na wada fom na makokwa so ama akwada na frato fom because e panu susa ya na mugya bie ne so bia na no ohye ye wura dem ni ye kompa so agi se ye enko straight ye chia ye hu sei ye fa ye nchem enti mi hwese abaya korana sabre ne nkuaba wo so foase wo bia wo tie mi bia temenka nkuaba dwuma na wo so pa ema ya yiye nkuaba ema yiye nkuaba menhu be me bia mana no me ama me so ma no no eje kwabra pia na be wie wo na be wie me ne okay ma ye hwe ade a o papa ka kire wo ye ahobrase anyanyam bi abema no na wubu no ade abema chie de abema bema akofo oba foforo eye buo se wo mfa buo ma bema obekọ akọpẹ de obegege ne so so ohene wo na wo de sa buo de ma bema no na wadabro ma ahobrase de eye meduane amidie me yobi a mempe kasa mempe hehe mempe kura ana me kunu ka kire me se tama obetwi anwaka no se nze anwaka wo mu enam da bia hehe nti no se akoso ade a mempe ni se obeye me hehe se me si kwan so a na se me kaifi a anhwa na makonya asem enti me papa de no eni asem me kunu de ekaye no etu madwinum enti na de obeye bia se ya abufuo se ehi me de enti wo de sese de ehia wo ne se wo kotena fo ase a o ma onfa amanko ana so opese ne ma ne tena kuro mu kuma se de a on ha da ma na ne kwala ne ntu nkotenem na won hwe ne ma na ade nti no so onfa nkwada de ma ne wo monko ade nti a de nti no so nkwada ne nko antene kuma se a na minnim okay obo wo bibi busa mienu miensa bi busa na me mra de be ma ne kaso era onka se no kan bibi se na no wura dadan ba ko ba efimuno mo no o se onya kwan ene ne girl nkasa entitu me pa cho han sa se mu ya wo kan tu hwe nyame anim pa ka se eye no kore nana minti min chantro me wo me ba to su miensa the same thing waka kire me say akora ni pesun nya na edra na jo won timi na nya na meka dia meka ne say wo me say pa cho no kore o ka kire wo say ontumi ne ne girl nkasa na adwene nti tu koda dan fu wana o mem me pa cho han wo hwe nyame o hata we nya ye ne o ani amansan nyina etie
sɛ ukunu ka saa asɛm we kyerɛ ewiase nyinaa tie me metena hanka asɛm a o ka saa no na ɛyɛ dɛ na so yɛ dɛ me pa cho ka saa asɛm ni kyerɛ me no ha me papa sɛ da me no na te dem me wo adoma wo tu firi agya yɛn we nso so oba ho nti wo so oba ho nti mi no oba nkasa oba ne bu afu enti mi ntu nkonkoda nti ma nkoda me ma ne dem o me koda dining hall de mosquito net se ho se bia opia obehu se me da ho a ebia ne ho me ne wre be ho saa dana na dwono ma nkoda dem me da dining hall bonnet se bia me kunu be pie ehu se me da ho a ebia nka ne wre be ho se obey anya hwe kura me ne nne sha ase enso ne wra ho ewra kanukure bi kyerɛ yɛn wan kasa me sɛ me nim suban yɛ wɔ me ho a ɛnyɛ me ya me nim baako a mahwɛ paa no die sɛ obia ka ne baabi a menyi agyinye wusu sɛ die na wo ya wo hu sɛ na nya na ɛha wo kunu paa ba na yɛ ɛne wo mogya friend wo gya ya ne nyai na yɛ den a me pa cho me suban ne sɛ wo ya de a me ka baako da de wo ye ɛnyɛ me ka mienu me ka miensa na wanfi mi a bibia ni wa obeye a mefi wo de wo beye bia na me hwe no de wo beye bia me nkasa wo ye obi a na de ho ka me ukunu me pa cho de bi ye no wo ye obi a na ukunu ye ko na otata no na ho na ne kasa no na ho na ne kasa no ne fun kura no se ye se ye fa ye kunu fun eyi number afre wo bi eni se wa frɛ de me bisa na wayi ano obi wo ha wo ye ne kunu ye ko wie ya na obi sa ya wan ya pacho minye bi da ojidi obeba o oba be yi na no o minye bi won se mo a wo ka na ede dodo o oba be yi ano o okay afei woso akofa oba bi se o me prefi ho pacho de awari jaye ba kasa ye mu kyerɛ sɛ wan kasa nansan wunya problem kakra na wo yare ti na ma sɛ adwuma ye no na untumi o ye adwuma kakra no wabre o kan bibi sa pacho na afei sɛ ukunu odo wonti wakofa house yi sɛ help sɛ o meboa o na o me clean fia na wakofa clean na da sorry o ha oni sɛ na nam pacho uyi ma wa ha emu be yi na be ka so o mo mpino de nti na wo de o mpene nyame adum ukunu sɛ wonye sika first na mo bre sɛ wo so wakofa clean na yen sɛ nye na be pepa adwuma mu ho ye be ba ne ye be pa akonwa nyina so ye ba kra sa de yensa fa so hwe sɛ fi ni so a aden na wo de wanya bisa na nka wo mo ukunu aba so sɛ wa ya ade na enu nti obu afu na nam pacho wadaroma efi o me wo praye wo ho men ka sɛ oni praye me wo mob wo ho ana me wo baba 19 years a sɛ adwuma no ehun ya sɛ obefa wo bi sɛ wo meye netua ne kaboso me sɛ nka wo yentimi nye de a ana asibia me kofa wo bi amana ba beye ana nipa na o ma ne beye nso menim wo we me kuna nka nkyerɛ me sɛ bi efie ha wo ntimi mpra ha ye entimi ma obi aba beye wa mama mane say bi opese o surprise wo ne o mani nyina say de adu no okonanim me say da chi a menye sika no me yere me mane no aduane me ma nso no anu aduane ono anu abeserve ye ne edidi na wono aha na ye ji ye ni akra da chi menye sika enti se nyame aboa na se won de afie ho aprapra ne adwutwe ne ayi nyina home me ma home wo mo nyi wo mani wo mo yedadaba na obi meya no won tua ne ka o magiska on timfiri wakatuam on timfiri chop money anase anu nti won ka se me hwe nkwada no wo ha woni sei na ye ehode na kire ma adwen ye tete nkwala ye nye nkura ana ye fira kura ase ne ba kumase enti sa baba ya 19 years 14 years wo ho ana ye nya sika moro so sa dabi ye moro so bebre sa ba ye so ne ye de yewo enti unu ho say last one okoka asasem wo ye de aware go aba me pacho de bi me nu me ho unu say de abaya ne be ye no in fact ya agenda bi nti no be ye se adwuma wo wadwen bi e masa aba ayo na wo ba fie wo no enti na wa mpene no de enti ameka san say me baba ya 10 years no
mema ba akora niti akora ne nnamfio abaye be prawie ye no wote ho menim de wo ye na wa frɛ me ba ne sɛ bra na me nsane wuti na Matilda ada me na me bo akora niti me na mba no edi enti na wo ba sɛ wo be sane me beti me ma akwa ma wo nsane akora niti enye ona aboye sɛ wo sane tire na me mo abo because me na ma wo me ba ana ma bo niti di enti na wo ba be sane me ma wo nsane eto so mienu osan ba ho be ye adwuma na wo kɔ no me ba ye 19 years ni wo ho no watoto punu me de safo ahye ni botom e de safo an kɔ be ma ne ba ye no kɔgye safo an efiri oba no wo de bebiebie e pono no na me ba 19 years no e wo fie ndu suspect baby mi momu de suspect de mi ntimi nka se me suspect bibi de mi hunu ye no menka okay me musabi kwala ne de ba akopɛ da se ene onsemisa onso esuo nie obo nie du bia yes media here that is seven suminya ska me kra no me ka kire am sa montena o na me no aduane ma mo media aduane no ade ya me hobby me ma me yira home obo me ma me yire ne me manyina home no mo so aduane no ade o de da ko me kire o stew bi ye o nka sa asem ya o kan kura bio da bia wa be ka sa o be no aduane o de me ska de mra nwie obo ye ma kan me ye obo me kire o sa stew ne ye no ano me kire o sa stew ne ye no ano no awie kwa kuchei grandpa amakom no se awura o de wasem aba o tekefem ahai ebe solve nyagidie na asemi kura no awura idi abai nkan hyada nye gidigidi titriti bia kwabna pia asem wei nye asem gidigidi bia esese dani twan bia o sabe ye mema bema wonte onyonko bema ase no na sebe wonye bema pa oba ye ni si abrabo ye ni sha abrabo ase no enye easy o enye easy kura enti sa ba be wie sei na de yemfa ne sa wade ne kura agu a yemma ase bibi twan bia ma yentem na masa ba no ankwa ankusu yanyire no mu aye ne wonom bono abrabo no wonom ye yabosom o omo ye yabosom odi ehwe senior man a oye chairman they say am so nam se as a 7 ne yire panyini ni wo woni wan sa obeka se ne ye oba fofra me bantija wo yire panyini na me mra wa bo dam me na homa ko on na ye nyina senior man what ya se senior man no yire nom di o want ya se o ware fofro na wone ne kasa eya asumdue patano nemom yempia ne nto nkyɛn nyɛ no bɛdɛ nkɔfa foforo ɛhɔ no mo bɛyɛ abosom ɛwɔ yabrabom kyerɛ sɛ yɛne wɔnom ne hyɛ abrabɔ no ase sɛ waahwɛ yie na search ɔbaa no onwinwi wɔ wo ho wɔ nsɛm bi ho mpo bra wade yie gu a ɛde nsɛm ba tikwabna pia asem wei enye bibi twintwan sese wo de agu awie asem na komram legal edifo atumi aboa sese mo ache ejapade no we mfa wei awura ya tiase na emom nkwada nketo amaya maame tiase o papa wo ye wadwuma wo benya asumdue no waye wadwuma nti obi kura betumi atete nkwada ya ma de mfa nso akofo obi so ontete nkwada ne mawa master wachi tambia wani be wachi woda wonna
ene manko fie de na nkwada nipa yi de na ekoso de na esie wa hwe ya obenya asem kra akoma yare bi kra wo ti we nkenye bibi twintwan se wo twe no wo saa kwa we so data ba foro wadwa na wa frɛ krache na ebia wa ntwe ni twan de okai no be ka kire ye ena awodadie mu nchi ankoma wo ye frɛ nana twumasi ampofoa nana twumasi ampofoa eye ye ne ankasa ya accountant Pius Agyemang ne maame ene oba pa wanya afeko edi aka omfie ho na oba Pius Agyemang ene ninuanom se ene onom sre nkwa husan de mawo osre nyinkyere ede mawo osre apomuden pa ede mawo ene wanya afeko aka omfie wi osre nyankopon ni nhira ede mawo. Happy birthday to you Nana Twumasi Ampofoa. God bless you. Almost toto. Good. And Latus Enterprise for Kumasi Dum as the house of Kwaneso. Say only Latus Enterprise for Tokesa. Adia a ye adensi hun your me ye papa. Now bit me dia you be adwuma mani munyamo bebono and no mo de be mawo. Say open PVC pipes, open the bent, open the fittings you will be Turkish doors, paint, chandelier light, wall light, electrical cables, kitchen sink and taps, tiles, WCs, open normal bath boot, and our bathroom you maybe to set telephone shower set, complete shower, bathtubs, jacuzzi, basin, shower glass, corner bath with panel, toilet roll holder and water closet, open mirror, water heater, and our pumping machine, ne papa no Latus Enterprise, and the MOB, and yanom inside one more enkwankwan chenfo ne ho na abenya asem mesrew fa wonom ne oma ye obi adwuma na wanimu mranyam Latus Enterprise ene wontin won number ne eje frɛ eye 0242 61 6585 0242 61 6585 omo number no yade beko hebal yansu ye wo asante be kwai dominance zongo frafra hini fie kwa ena yade beko hebal ono nso edi ne dwuma adofo yade ya o yade ya se wo obi a critical wenya dompemu hawa fabraha why fabraha ebibidro yade be yo ho adwuma wate efom yade wo odihie bi so fadebra wenya prostate mu hawo henia ana koko bi a wako a enko fabra wo obi a sebe utumi honhono osa sebe diabetes stroke ana nkuda bi atu a wako a oso wongu fabra yade beko hebal ewo bekwa dominance zongo frafra ni fie ho na yade aduro bekawo yade ama wabamu abuo no ubenya reshimu wate ye number eye 0531 60 2710 0531 60 2710 awie 3p garlic mixture eye piwak natural health for adro se adro we na se wunya bi na se ononomo a o pressure no enam yie e wosoro wofom enye papa de ofom ne kura nkanka de eku adi wu no hwe mesra okoto 3p garlic mixture uyo obi a cholesterol wosoro immune system ne nyadwuma yie utumi kura ho no wapo so nyina ya oya obeda asori ase de ya hwewo ahututuo bi na awei kope 3p garlic mixture na wono nomo a eduro no ye ebeboa wo srade tamu esisi ntini mu mamogya ntumi ne afusane no ebeyi na firi ho ama mogya na tumi adi afusane ama wato baby oto no bi akwa 3p garlic mixture abenya bi frey wo 0248 928824 0201000021 Hepa plus Pavi Plasmos ejecti triato Christopher Nana Kofida ako apia du kokobe na awo osenana Krobea asemu asempa okay jataba akra wa frɛ kwamna pia maami kunu dada no sese de woni na jae Henry your friend Henry kwamna pia oh okay dia no kan
nana mamini kan obi se me fan kremo say abra ye kasa o ka say mami 18 years and as say baby wadu no so ye 47 on team free mu no odi adi lotus say see we ya anti ata come on aya amta na ne ka chen so on send me dia mame we dia wa menka biem menka biem wa me say we are from boloto se bi wo wa mu twa no papa ndia menka bibi wo mu twa ne papa watumi di age no keke o ma me ko bi wa se me fasa ka chen say ni on send them dia mame we dia o de ma me ni mfie ya ye calculation ni dia dia ye man hwe anka ni ye so oba na uni ha o wa ba de utiri ho ka de ma manfo die na nko mo fantwa when can you make your best or in your lunch and yanka? Obama wanka on send him. Obama wanka can or catch it. Ebio the baba. Oba dia to challenge amount eura into a challenge and oba dia to amano. Mate. Okay. Nana yene nakasa na ne nsenka ye nyina ne say maami oni ni asem bia na ona tinija ho ana onim se ni esihye nefa na me ye be mani bi nti se waja na wi a wontumi nsa maje nkwala na mfiri nsem ne bra wo bre nyina no aye nkwada na nti se si a ne de se open ba opese ode ne fa kwan bi so se ne ye be ya police for be chinde na tum na obaka so onhwe ne ba nti ono de se open ma omra ode ne be ma no ba ne sika pa nkobi na me se o mra ho no se opese o chimi nti na o yes ha de nti osre mami emra nkwala no ono abehwe na de opese nkwala no wona nchen na o hwe mo te mami bisa ne se ono oye adwuma nti kwan ben so no befa so ahwe nkwada maaya na ono mususa no won hwe ye kura nkwada maaya wonu munni wo kwa adwuma no wagya wo mo nko a sabe okay ene o kan de na nkwala no kura duro mo mpanyi o mu bu o mo nsa be de kura mo sie ahosiesie ebe yese o sinyam na mekire ne se ne ono ane ne maneti ono o ma ne dware maami ti wanyo ne dware o nti ono abehwe ne ma ti ono okeka bi kire ya fine nti pa de se wode nkwala no be ma maami de lalai na so pesa waje wo mo de ana kire se ne bibia anko biem na se emra behye no yanka ne sa obibia anko bi o sei okay wawie emra behye no na de wasa mo de no so wonam kwan so twika na wagina na wetie na se ne be ka pa de a nko wa fa o ko no kra tumi ye nto aso bi okay ti obe de maami pesa o ye no onye na de also to ye to aso oba de chia me ka bibi kire kwabna jey mame kwabna pia kubis ne brof de Henry yo kwabna ye nyina ye mema ni bi enti ye besere o se bra na ye nyina ye ntena ase na ye nhwe ye wa ha se ba bia nkwala no etena o mo ho beto o mo na o mo nyina be ye panimpa no eno ne hia enti ye be hia se o de bra na ye ntena ase one on one enye aware na asem ne ye ka na emom enkwada no ena ehia wo mo na awrai ene ye nyina ye ntena ase ne ye nhwe on se enhyehyɛ ye wo ho a yaye ebetimi aba se ompo akodi holidays wo ho na o ma ba bia school na o ba ko school aha bibi sa beba mu na ayonkofa no adamu dikwabna wi ya no sa ma asem ne ntimi hunu ekwan ye mfa so ye pena somdwe me da bia me ka se obi a me bu no pa ne se obi a wone ne yere ana ni kuna gyaye ne wo montem ye kama enentansi dua bodie ne hwan se ni sei ndikwabna wo de akoyie apia waso wate ase de odi ama no wafa na emom nkwada ne hwe nkwada ne tena bia ene kwan a ombo zo ma amini na omo papa nie endi yatu yensa from se bra na yenhia na yenhwe se ehemfa na nkwada ne tena wo mo ho ebeto wo mo afa yenhia ye ben ene da ho ebre ben na wo so wo mo kwa ha ebre ben